nya traffic light and a kwame salute no and put your son dum then you go baby the Dominican go Facebook on Facebook na was searching Insha 104.5 FM na ko ka konkonsa group no yeah subscribe and like and share and comment your konkonsa group na nyumre e be kan e dia mama hu se Oba Mary Iva Pokuya Matide Wusu ansa Agya Fauzia na akua de pa mu nyina ba konkonsa group num enti ne mbe de pa oko YouTuber and so Insha TV and minimia abraba and oha abraba mo akaba meji sob na umpom design tabi gusu shame se fie boko me bade na hoye boko boni bi ansi me ba na boni bi ansi da obo aja se boni si ansi ansi bi ansi busa no se bresa e fie boko da na sam na aseye mabufu kakra abochawate se wan bi ya se wan ya betu twede ma na gopi ma ko tinya abotre pa na se me ndago no so se ebi ni mra ntom de mra so mo nsem obu oso no ni me no hyeda bo payo ye wo bo payo honhom o de nipa bi wo ha obu e fen se yomi enhwe sunsum ene we nipa binum so oh na se nkan nipa de se nka wo da na do tiri etusumie so a e wo sa wo dwen ntina mdi ka chia chief supo amwako chief supo amwako o san so lawyer on is team for divisional commander mdi ka chia no Monday me come e bi kra no nim ho maachi onte asem onte enti ye ken onte afi no betie mi ka se tie na se tie on be kan se mi kotie afi no betie enem foni na ni nya fela mi timi hu de ekoso ho no mte ni abc na mo no check ma me and that's a transmogrifa kra asema ye be kan kuma e be die efam ho so fa ho ene ya akodai o kira betimi ayewo nti wasum ne tie bia ute wiase mi nsem ye fa mi kwa me gong 104.5 FM. No faze etizai na me adumu ye fro say ba cho fe mi tiwa what in fie say ba cho me din fie 19 years en fie dunkron ba cho okrom ne he ba cho me krom ni asante mampo nya me krom sante mampo ona free ba cho o ma meti ase ba cho dabi papa nso ba cho dabi enu no mo ye say ba cho ye fo e ma se na me ma say ba cho ma mi ansa be ma ba ko pani wo he pani ni wo Nigeria oba na be ma oba do this nso wo he o America otinenka metinenka me yantantinenka sa first na yetinenka ba I said yantinenka ba na chi kan kra ajo be na ye ana ko school ba cho mi nya adwuma bia unko school so ba cho dabi ba ko bi ba cho uko du say uko du JHS2 na ujaye ba cho adai na like na busu afọ na obi amfa ya hunti na mi jazz papa no mama mu de ni di kan frame ba cho mama na di ka wi no di mfie say ba mi wi na mi sha na no be 7 years papa nso papa wi na no be 12 years na odi mu ja hwan ba cho di eja na busu afọ me mama abusu afọ no ese wunya adwuma unko school wa unton we kwa me na fa so di na odidi menye akwa amfa so de be obi na me busa obi wo hono na masere nse bi o ma miskanta adwane ndi na manya skata adwane adi ta na wo ye acha do jina minchen zo no so de no ba cho minia mi no na epani me ye pani chan ono wodi mfie sai 16 years out you bende so ampom so akudru oni wu a no abusu ansa papa free mama so free acha na onu anam akudi akwantum acha mo nya adwuma acha Miraho pa se oto na odwin se da che so bedana to ho na o ma koye basase ya na utimi dwina ka che se na mama wiase kura nka ye o enso dwin sa na o ya adwene bone nka so dwin sa so nyanko bonim se nti o de obi aba wiase anyumre Pacho nyumre de bako Pacho me ko mi sister nchen ewo kumase suedro abuja suedro side on me ko honom na me baaye ya dan edem e de ama han
Abramante hu hwe ti de dana ma han. Me buy na me bebusa ma me ba ko say ma na da na ye da na mo de ama han. O say me nua na me ko ne nchen no. Aba ho. Aba efi on ma ba be sane ba be ma ne ma. Aba sane ba be ma iPhone. Any ne keepers, any ne boxes, any ne singlets, any ne ntale. Edeko. And I'm so make us say, na me cry me wan wani pen na me won nchen. Na de ntina otimba se sasane e mani nyina. O se ya na nya no kore. So me deny say nya na me wo honom. And I'm say me cry me ba makra ne say me ba. Am no cry say ehun say me ye de me ba but I didn't say mo ka say nya no kore na say dan na mo de ama han. Me ka bia o enfi. Ade a chen ye no Mikoda obi nchen ade achi na me ba afie no patututu na me ba afie na mka chen say enti say dan no mo pa che say dan no ma je afie nsem ana asesai ne ba be man say fa ojimi ko da be na je afie say fa ojimi ko unia na obese say niam no nka nkyere no na mka say so CID ni na omo say ane mo de asem na ko je CID ni so omo ne me nko CID ni wo me kan epita mfi me na osimi da me ko madwuma won samfun bi se me so so nti me ko madwuma ampa okoye na adwuma me sole a ye niam egu ye dem o ma yi niam ni nyina de akogu da motom abra o man kan che se dan o mo de kogu da o mo yi niam akogu da motom e dan so e ma me dan a o mo chaye de onya ye eno amu na ma me transa ya me eton nsafre no na mutimi yese ya na yese manti ase because of say musimi minwa na ba abeze sanema enti mo enu hu enti mo de ama han amusumu didi hu ayi ye nema to agu abonten amu fa ye hu o everybody in fiesai ba chose o everybody in fiesai o am efrim fiesai ni ba cho ma me wu ye be to fies mu ni 12 years ba cho enti efi na otimne hwan fie ba cho ye ma me mo e wo fa efie nti amu che japade no amu che e ma me ko nya dan na ofie ezai e dan na wo fie ono no e ye 11 ye wa bontin dan nti obi afa ne de obi afa ne de obi ade de ama han ba cho nti mu ma me de na ode ma mo se mo ntrem ba cho sabe na mo suza ba cho ye de cut one de da kora say dan de obi antimi ngi influence because of so mo de ma me ache nti obi antimi ngi dan influence na mo ko tena dem ho ba cho yo nti sam na ye kasai o ma me nua no ese wonu aketoi afa akire aba fie ho abefa ne baba ma iPhone ne nioma ne boxes ese wo wia nioma no ba cho nti wo yim ne matu agabonten de na ma hai ba cho na mo da monten so ba cho asem si da ben ba cho me ba no me ba Sunday am call ye no ese o ko da ben me ba Sunday sada no na me ba ye na me bebi epu no be na o ko unia no ho den am call ho Monday twa me Monday na twam no na me call ho no me call ho no Monday no nti me go say Sunday no na me wo mampon ti ni Monday no pa na me call me nua no ho me call me nua no ho no na mo so say sa case ni e de si abra me nua no so me wo no ho no me ba makra nsa me ba so masa ba beto no onko ba bia sama na effect ko fio ko fa ne mana na sa so agya no platform na me nua na ye dey abefa because of say me nim say na dan da ho no sa no say dan da ho no say dan no kwa say dan ho no kra pa cho dan ya che abra me na kra tia so nim say dan no ya che me na tia so wo tia so nyina na eti dan ni man sa na me na bewu aso mfa say okọ ekodi na wotwe ba cho ba na sa de na si me ba cho busano me ba cho me busano o ka che me say papa anya hwe abone nya hwe sa na ma me ne kan papa anya hwe abone nya hwe e friend is sister ata de na so atakua na pobro ne bezo e ba cho ti new dama sites aseme no ka che o ka che me say papa anya hwe abone nya hwe papa ne de hin na abone ne de hin and I'm say papa anya hwe bone nya hwe say ai say me nua na baba se sane ma ne de ono so ntwe e ma me ni ba na nim ngu ase nti omo de dana ma han ti eno na omo de ye de omo de twia edan na niam na yira ye ne ka and I'm say ya me won ho say ani me nua no mo sa afre me nua na me nua na mfa me nua na sa de brofo what is your name there's omo kan ne ma ono na yi na adansefo yen kasa me nua no so kora ba mampo kromu honum na ye bro nya mu honum
ɛna Obama mpokro mu onum kra no kra wa meche ɛna okoye Obama mpokro mu onum na ɔte okadam ɛna me maame ni hu no ohu na ɔka sɛ mercy ɛna ɔsɛ ma ɛna ɔsɛ na ɔde ɔbɛkra ɔmfa hwemba ɛna ɔsɛ ma wo da me ba me de bibi bɛba ɛna ɔka sɛ ma na gyefa isi past tense ade no kyɛ sɛ ɔmo pɛ ekwan a ɔmo de bɛfa so ɔmo de bɛyɛ dɛ ɔmo de bɛgye dan na free nsɛm ti ɔmo sɛ me nua ne ba hɔ no me firi hɔ no Monday na de kyea brada me nua ne ba hɔ abra me so me Monday na me firi hɔ me kɔto me nua ne yɛ dɛ ɛwɔ so aduro honom eso no na pa che se me nka no kore me di na me nua no na me ka se me di na me nua ne de kwan bia me mefa so me ma me nua na ba bia no me ma na ba me nua no so ba ma ye nyina ko police station o mu ko police station police ni ne say o ko report asem no o ma ko report asem no CID ni no esole a me nua no Peter no o friend of phone de maame ne se de me maame ne se o ba wia ne ne ata ba be ma no ne ba be ma ayira no ne ma ayira Peter no Peter na fresi di ni e de o fun si de anwumre na me ka chan se Peter fa si di ni ma me na me ne nkasa me ne nkasa na Peter share ka se si di ni number na dum o fra phone na sa dum ti ade chi na me amesa ka se Peter na ma ye nko no wan fi me na me ame fra me nua ne se wonye de on bra o ba ya me nua no mu bisa na o se anya no kore Peter ne se eye no kore na o kan ama me nua no e ka se anya no kore no mu ba no Peter no ko to kusua e wo kwa mu ses e di bo me nua ne dua ko nsia ade abo nua ne dua ai obo ne baako na se obo ne baako nsem obo na ogina ho obo na mi jaba oba na obeka ba no de me nua na beka oso wa to ko nsia de abo dua e wo kwa me no de ni obo no fie ni ntale nyina on de no me nua na beka ni ti o kasa ti be ba cho na me ba na eno ano no de na pese ye ma o e ba cho ebesa na moje dan ma ye ana fi ono nkrampo kra ni mentena ono because say fi o mo mfi aye ho se be di se be de nya o masem ba se dan na etim no no ye koba e ho na eda ba mutimi je dan ni free ensem de ana se mo anya ade mo pam ye free abusu ani mu aye nko anfa ntim besa nka dan moje kra nka dan ye ntenam ka ye kokko han bi o ba bi ni atenam dan de ze mo drem dan de ze mo drem obi ntim nyum bia se ampa se mo dia muntu go bia mecha santima bokrum ho na mecha what is it intimu ko police station ko tisai ba cho ko report here ugo bi ba cho man ko be mu ka se na mi de man ko bi mi ma ono no so na new bantas na mi ni ko mo uti wiase mi se mo aja santima boss wo insha 104.5 FM we di ofie pe aseme a ananko mo edi na aseme akola ikan santima po ofie pe mi am krum mi adu Monday ni maduro santi mampo na se makoda go no so hu ni kura wum se ne kura be hu se nkonto muzo ehu ati sai me adum ye from sai che from Mercy fachane yango bon hu mabawati what in fear Mercy che me di 16 years uni aba na kasa yi fachane na obi a o maame afiri mu oba afiri mu ya no nan mi na kudi akwantum onu nua paninati I don't know if 16 years wako mi no aden pa chana mi ko school na me ko bat ma ye den ma nya hwesufu bi anya den e ba to mo dia ko Facebook ko na ko hwe nkode am kase ko Facebook se sia ko Facebook a insha 104.5 FM na ko hwe nkode am kase se omo ye nkode bi a se to mo je mu a mo ka mi die o ye den o su ko school na ye den na me nya obi obehwe me didiem kra na ye den ade chi ko dem be ko school kra me nya ti me ko duru form 10 me ko duru form 10 na me ye den me ja school na me de be ye den me de be na me de 99 sa na me de ko fa ni sen ba na me de wo ya ne be ma no de wan ye de wan fi me sister na wa yina na hwe me a ma kwa ne ye de nyini ye na me sa ko hu be ma foforo na no so me ne ye de me ne wo ye nti we papa nko acha na yo papa nko acha we papa ohwe no acha de bi ojenyin sen no acha de wa nye oje yan so ka sa kwa ne ye baba to wan si wo kola de fiti sa me nye yo mun si wo kola da ana do shi ochin zo chowe de shi me chi na ne papa wo kuma so ni na me ye de me hu na me ne ono so me ne na nyim ye no aye de me wo ye na ma so ye de be fa me ene me kwatena ye ti da so no ho bacha o hwa akodan kama bacha ana wona hwe omienu me kwa mo so akodin komo hale Hello. eno ata mo ajo Ya Agya. ho ti sai Na me adum.
FM Agya Wusu mikasa free Insha FM. Yo. Hello. Mercy any nua epani oha. De mo kan say wo ma me afrim. Abusha fi ye che de obi ade ma na otu diem. O ma ka obi ade de ama han. Na amapa bidio mutiafa. Na da na mutim no wo wakobu dani yom nyina tuagu. Da motom ida na ma han. Onko busa sa den a wo se ketua no efri baby afa chabebu obabe ma Peter dani afa ni iPhone ni boxes akoto adi enti unsu dana ma han e de kotua eka enu kra atai obobe yi akra ni ma na akwa na yi ata timinka otiminka amete ata bansa ne bansa Brandon na wache. Brandon na wache. Ena akra no mete, ekwa ho to hanka. Be no nai. Wo so enti ha, ni oba e ma. The 5 cities na me say 5 cities ya me ne dai. No si o pada ni testi. Wo si o pada me ni ma o ka ni na o de ko. Ni so o si aba. Na o edita so o be di be na nto na de le ti. No asa afro pada no. E ko kumase. Eti be kwanti na be ban so baaye so Mercy abe bibi an niema na obi fu 8.5 e de ko ni a friend na Mrs. Fine yan friend number no zo on number ya friend sa wanfa e free sa dan ya friend sa na wache wanfa ama ya ko report ama police for ni adi fo na afre so wanfa da eti na no na go bi ba ha se na dan fo no and I didn't number a spray and or fine and Mercy. Once I police for here, I will pick an yellow about to start for tongue. And then the phone. Around a catino. One said him, I dare tell him to run a buyer. Said yes, no, Peter, I do look for me. I didn't hear my good a dana my high. And a while, one saw me and that was see what they are from police station. Why not a plano? One say your friend me and the Mercy and fat. They do me phone. The idea near you, and was so for Mercy Naba. Young Omako police station, or buy an apple police station. Yes, so on fat. What didn't money be a new? A buyer. We don't want to have a family man to the other one, family money and mamma, or the catch one and one a buy. Or soon as you start to tell a boy. And our police is going to say, a man, a man, a dinner number sign. And no some to uncommon. Looking at you, be I'm finding time for money in Wambla, and a 1 night, Wambla. And a 1 night, you know, the Asam Nabaho. Look at it and the medical year, you need to cry. She has some police station. Ata? Agya. What do you say? Mercy, Elsa Nemano. 1 man of 5, the coming now. Ata. Answer more Casanti Musa Cosa Yanoma in Pacho. Yes. A grandmother and a coffee, Mano. Mercy. What do you know? You can't answer for her. Only one. What's up, dear? Atai. Agya. But your Tico and Busani, no mammy. Listen, the Bible called me, the family, Ata. You say yes to me. Atai. Agya. Shut down for whom? Money one who's a mercy upon the more deco. Why who you are? Oja one obi ko chi wachiro ka just onye otuado onye anche na me no nkasa no bra mi ya be na akwada fie ha na oda fanye ma no ata Agya one who say mercy asa ne ma odeko me da na wo ho a wo be hu ni takwa o ka wo hu ye wo si wo kwa ye wo ba na ka kire one na ka kire wo Mimi de wo kwa ho na plan ba ye wa ba ho branda 22nd March ata na wo si wo ni ho tie wo si wo ni ho na me ta me wa bon tin kon ade wo ba ho ata Agya di ka busa wo do ani hu say mercy ofa ne ma no mercy ba ti ho ya kwa me to na nyina wo ata wo di wani hu say mercy ofa ne ma no wo na ja afa won tan ti wo na afa ata Ni pazi no. Ata eh. Na me bani ni ho ba ko baba oba tie ni kakro. Ata. Ata. Agya. Tie ko sani ye pa. Wodi wani hu say mercy o sesa nuoma no. Ah, no na afa. Ata.
Agya. Would you want to say mercy or to send your man? Let me say one man, if I didn't know about what procure me, let me sentence. What circle? That is what the young man told you. I tell you a question you. Would you want to say mercy? What would bring answer on your man? I put an end to me, I can't. You say mercy on your man. Obi jẹ́ ẹ̀jẹ̀ àwọn coach kákẹ́ sọ wọn kàn sọ wọn nkasa. Ata. Agya. O si na oni ho wo kwa ho. Ana hu sɛ ɔde abobo yɛ asɛ de abɛgyina hɔ nom. Abɛkyɛ 5 cities. Yes sir. Yes sir. Ata. Ata. Ata eh. Agya. What do you feel say? Ni fie de hu hia. Ɛho hia me. Ɛho hia, ezisa sɛ musa asɛm asɛ sɛbesɛbe. Asa akɔla bi amene kasa. Asa na agya me pa sɛ police station tumi ni. Ani awo so yɛ krɔmfo, sanso wɔkɔ bu prani ade nana ma han. Nti so yɛ krɔmfo ba akɔda ni o. Me ba no me move. Wo na han ma han. Hello. Me move prani fa da ma han. Me ni papa kwa ha dan no. Hello. Me pa talk asa okay. Ani na sesa, mpa cho me na ta nkasa wa. Voice na sesa, nya ta ni. Mo ma ko jina nsira ha no mo se. Mo ma ha se. Ata. Na be sa ne ma no le tebe na. Ya friend say ya flower won fa. Ata. Hello. Ibusa akosa unya no na afa o kan nsem fufuro bi. Ibusa se, na oni ho. Wodi wani hu se mercy isa no ma no. Wodi wani hu yi. Ana ho na ka kire o. Atami Joe. Hello. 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 Ipa cho wana mene ka say. Ni ata. Ata, ibusa akosa unya nu. Ni aba cho mi na ma fi fa ne ma. Ana pika ni de mu. Pika de wu tumi friend. Ata. Ana pika de mu ko be. Ata. Me se pika. Pika ne se yi ni ma se yi ni sika. 8.5. And then in now, what is that? Ata. What the hell is yes, and I don't know, yes, sir. Ata. Ata. Agya. What you mean, Gaye? No, so I make a tell my threat carrying on the Nakasa. Ata, the Mammy no Kasa. Mammy no one Kasa. Peter, we don't have Okay, Mobiate, also say mercy for the money. Mammy no Kasa. Peter, let me see. Welcome, Mobiate, say mercy the coffin, the Mudu Huno. And to me, Kasa. What do I do? Some mercy a crumb for and a pretence you are crumb for. Some mercy I crumb for. Oba Peter on your crumb for. Sans or should you walk over Brenny in your matter with your mind and to pretence you are crumb for the channel. Oba Peter you are crumb for the channel. Yano. Ata. Santiman for one of me free. Monday no more cromo. I say my minya man in kada. Some mercy I go bring sanima. Abra one who know they to no soya. Picture go bring you from for. I dem my picture see ateno. See from for. Let me at the picture. Also for who ni. Sansa who na acha ni kutupa. So go bring ni. No, no so kutupa. What come we asi man ya dey say oh say mercy for dem no. E bu so so. Wo si we hu no obi na ka kire wo. One hu no so a wo ntimi nchem. Entima chem nyina. Me se pika ni ho no mo. Na ho na ka kire say mercy for dem no. Mo na ka kire. Ha pika ni. Mo na ka kire say mercy na ko fa anoma no. Ana me kra no. Atai. Aya na mo de ni obi di agro. Mo ni obi di agro. On say to papa so. You see man nyina ate. Sabi ka ayensem hunu. Usu ni o te kwa ho. E na wo say message abobo ya besi wo. E na o kra o pragea. Na ma 5 cities. What you say? Wo so wan go hanu ma no. Aya. Enu ma o so afa no go hanu ma na gu pragea no mu. Na boxes ni you know. Ye so gu pragea me de kwa yin. Ada o baba man ada wo ya big gate. Ni boxes aya 1.2 billion. Also te kwa moto ade. Ana akoda ibae. Ebe kra so okọ. Magu pragem. Mo go he o 5 cities so awanye. Ese ni o ma yira. Also de wa hu, o ba na ka kire wo. Ese nsem nsi so. Se mo tie ni ya.
and someone can see so. And to put that in a person who put any drama high about Daniel India, and the put your conference yet. And we are doing Monday, no Santiman. Laptop, Medical divisional commander. I see mom's on tea in some that time. Now the battle in so quiet, no. I see the catcher and say, now will be a better about than collect your chaba. What nonsense! What nonsense! A better commander on tea. Sassim a better on tea. As a man for crime. And for the Sako day, or could you animal or your crumb for? Except for Tianchino, a crumb for. Now Peter no fake, take a boot on than any. You never took in the man or again. On the phone, would no, and Yajuma. And Yajuma, could you see them? Some of them Montezo. And the way I told him, I tie a front to Papa, so medical friend will catch him say, if I'm in your phone bedroom. On one casa a sham command, the phone bedroom, no charge it. No phone you. What's your Montes again? A program. Major Muslim about to us. I guess in some net time. Pacho, maybe I was a clone for a didn't know you would may him crown a war, Abu Bobo, Simpitano, clone 4 bar, BBI, Saturday where we are boxes, we are in our phones. No, I can catch where we are boxes. Boxes. Ah, the quiet. Nina silly ones. Pacho, me every iPhone and no crowd, and a cotton iPhone or Kumasi Bantima. And no, I can say me brilliant me at the minute. I commence about my je comme un lion. And to number Kajak Moviasim some sense about the patch to me. A baby a won't cry. Na post mortem just say when you're bar or toss on any crack of fana with film. Just one day, anatomy chest or for baby and no film. Make a man 9. I'm confused to be any for your business. Tikabutu, yeah, Musika. Pedro, Miranda, Esther Senge, Gino, Igwe, Wusu Samoila. Na me ko santima po. Na e hon so na enkoda de beda kwa me Gong. Se di corona to omoso. Adi won fie na won down with him. And no so ye ko da no so ye ho anatomy me de brown. Live. Yasim Samson. Laissez-vous les opportiches de ce rythme endiablé. Signé Roga, Bokoko. Encore et toujours, il s'appelle. Vacances samedi soir. Mais tu me dis comme dit ma fois sur Coding comment si ma doué Codinum. Et bah y a chien c'est me grossé wa. And yeah, Saturday. Nous mettons édition of Yasim and Debra. Salut à toi. Kwame Adinkra. Jotakin Junior. Comment allez-vous? Erickson le Zulu. Okay, because I mean, now our boy chico se could chip on pony. And nobody had it dead. Nobody had it dead. Then you know, yes, me, massa. Now, sorry, how you have said to answer. Boko Kodia, and Yasim Kitua. And you know, just buy a baby 4 months in that. Really 4 months, babe. Bokoko. And you be the funny Roga. I want to Bokoko. French in the French man or Eric or back of an hour now. I bet clear. Bokoko. The funny Roga. That's a Roga. That's Rameti. Bokoko. Mon ami Gaël, Minoïjo.
Batman le meilleur. Et donc les Koinjo à Toya la Bouni. Ngoma Tikulu menga meto Tatu Simba Kananzi Tikulu Simba Bonga Zakala Telema Ablo Diallo Yirikacho Tikotisa Simba Bonga Zakala Okay. Medak bonam nyasalau, bosso atusi atuta, nizabre, ceremony hai, Makari, Dragonar, Sekaspir, Martola, Marhas, Anula, Kaula, Alave, Sani Bonani, Dabezita, Baba, Kozi Yamakozi, Badimaslamau, Yerobedi, Au Kakane, Yero Smanibe, Salama. Bonasera, Nagadef, Jamhiri, Manu, Janu, Amountipa, Badimasamo, Yorobedi, Au Kakane, Yoro Smanibe, Baby Auti Asia, 104.5 FM, Bidding Eddie Ajausu, Mampo Kuntunchi, Ebua Ehi Akumanana, Wakasibutuba, Gong, Jatarini. Nitomika, Namako Midima Fosue, Akudinkomo, Simadu Ekodrum, Meba, Meshi and Samudron Agose wa. And then Obatinsem. Mavaze. Oh, Kwabe. Bako. Kwabe Gong. Mr. Be also a French liar, and as a be a man or tis my head, my cotton, and Mindinich man, the Yonko police station, in Patrick Choir. No, I see a genuine and I'll back me a new for me and I want to Mocassia the international Pacrani. I just want to buy a friend is a non Pacrania the Enfa. Tell Channel fan or catch and since my head a crown for bar no yet, baby, I'm a name and I had a wapper. To I had the one black police station is here, and the police in the day, a buy. I know I say, a dear Benes, that so was in my head and Marianne and near man or head or the mapper. I know I saw and pass away, and I'm seeing yet and Marianne in near maybe. I know soon we are near my band and a woba, or they could I do a child, Abba. I'm saying about you, me no be our home and me didn't cry. As I am just saying, Police, I don't know where to do a job. What's that? Police station, Golango. Me ban, I send you, man, miss me. Oh, I wasn't here. Media Conade, Eddie Mechade, Abba. And say, I'll cry and chronic coming with one yet, the one to mention me. To me, uncle, young pair, chan of pair, one night will croak a membla. Mamba. Neddy Bessie at the end, and perch on my bar, shall my phone club be and so on your day, and Dimechi. Now, boy, near there from my mamma. See, I didn't say young perch and I won't blame no yet the one chin into. Or session one yet one phone club behind your day, and Dimechi. Small boy near day, a cayon. Tell it to us, Uncle. Choma uncle. See, I didn't friends say. Show me name you ding. But more ding. But me, who I may who. And Timuko down here. Chame kwada solifie. I saw the bang. Oh, Mampon. I saw the bear. Aye, first. Gidi. Only Tiwa. Chome nkwa. Not you want to go down here. Munya Bujati. Munya, my Ebedi Ujuma. Somebody catch a chip soup. I'm walking, or some say lawyer. Wouldn't him rap papa. Mampo divisional commander, the marginal numeri. I went on Monday, Mekon. Naming Kola, we see we are could jump any. So on Sham Kodai. Now, so Mudi found one time saying, I'm from Monkodai. I rouse them. And Timon, I say, I generally say you are saying, dear, wine on new way, baby, I wait in wine on it. I try me never am an in who are crying in a mass soon. Oh, he. Kuma swag, man, Cascas. There are some of the Bramono, a devil. Muntin ye, I call me Gong, look at Mako Dagonoso. Me call my mind say Atimatum, and I ya brume of Evan Abbey. Ya brume bomb of it. Timunya Butamate.
my sister name I call one clan a computer and a laptop or didn't know the year or Befia, no idea what they yen in new mouse or Nini anyone. Nini, and Tina make us say, and Tina make us say, say, and could I a crom for Peter and Susu a crom for. And the Sunday man, no, could you not be any ho? One booking man say, where now, no be my born dear who has say, to the master, ya. I don't call anyone in your man, so also differ. And Peter and Jacrom for, St. Korea for Peter and Jacrom for. Nje emfanzoa nyame ya adoma na ochu besi mi e besa to aso e besi bia meti enka so beti na wate meti na din obi ansu obi anya hwe ha na betanse na fe ni komo kakra bi ma esunsum apo na yantimi amantem ti asenke ma manfo nsa sunsum nsem ehu na so etam no abo atiaye tire ma esunsum nsem kakra bi na fe next week ya to aso me ma sama boja force me ba ko bi e na fe yemfa kakra ma etifo na any so mina dante na o kanse me Wusu na me suggest bibi se baby akola ne tim no anke nya sa nipa na o so wo ne nche ne confirm sa mpa akola ne tim no but once asemu eminu sa ba wonim na yeden a Monday me kai covid time o my so wojo home na o yo into the mama fancy Monday nyame adoma so na me taga for them yo Monday o my kwaya ade bi o eja market ye de hu si so still na we pi na do yeah mama nka ya branch na nsim community police oso na do say enkwara nkodwom enti ye baba ko dwuma o de ba akobọ no Wusu mama nka Wusu afena wudi police me do ye the police ni na oba ya Wusu dia ba ko de ma ho abia adan o say na do say nkwara madwom am ko be ma ona o ya kwa nza no gina ho na me gia ba no na ba ni pa be 1000 be gi free misem no ma yira ba im na mo twena me smetwe am sin ka me beto to market ama se de mesi ayawo no nge ocha koda idea o suma emrenti mamenka ayi kakra on se de na do se nkola nkodwum ana wantie bi ana ni ma basa agina ho o de medi wachi a ense mi soja na man ko na emiya ye ma onko soja man ko na mi ya papa ma na be mo ko soja no so abro ni hu ni no se agwa mi dem fa agwa ngo soja nga se mbesi Ghana enti abaga kawakoma to yem nyankoma yare ma Monday ye beba ho no na baby asem no kra wo bia no ye behwe enya de a obi a o ma me awu na kansa young girl okuta nkwala mienu baby a obeda osi atagina oketo yampia ekeka nsem a enitire eninan na ye nhwe ma no emfa saa niema no ennimu in fact ade a na metai kan se oman we mu so obi maame ana ne papa wu na so we ni obi ohwe na esim se busua ne ya na omo nwene ebinom enwene nkwala no ho maame kan se ebinom enwene nkwala no kan so obi iPhone mi no wafa yi dan na de single room na na bit enso me bisa se san a 1500 na wo de dan ne ma han so de ko eno kire se entro bi eno mu twitwa even in ka police station or say adi nka so busan say iPhone no to ba ko sen na dan no so de ma sen ene ma eno kra ba kire ma yehu say wo twa ntro but all the same no ojami daji o si Jimmy no o she e chen dam and then o si Yesu ba wanza Jimmy oh ya no kro jaka za zesu dam do sai Jimmy de wanza eno kre Wusu eno kre pa ba me koyi Wusu ma men kantra atie for mu tie yen say bema bia Wusu se waye mere wo mpem tie ni yi bema Wusu se waye mere wo mpem o de Wusu se waye 15 years out you bende some pom so kudru oni wu a no abusuan sa papa free mama so free I try na onu anam akodi akwantum I try monya adwuma I try Miraho pa se otu na odwin se da che so bedana to ho na o ma koye basase ya na utimi dwina ka che se ne mama wi ase kura nka ye o enso dwin sa na o ya adwene bone you guys so dwin sa so nyanko bonim se nti o de obi aba wi ase anyumre Pacho nyumre de bako Pacho me ko mi sister nchen ewo kumase suedro abuja suedro side don me ko honom na me baaye ya dan edem e de ama han abramanti hu hwe ti de dan ama han me baaye na me bebusa ma me ba ko se ma na da na mo de ama han
say me nua me ko ne nchen no aba ho aba efi on ma aba be sane baba ma ne ma aba sane baba ma iPhone ene ne keypads ene ne boxes ene ne singlets ene ne ntale edeko ena am so me ka say na me kra ya me wan wani pan na me won nchen na de ntina otimi be sesa ne ma ni nyina o se ya na nya no kre so me deny say nya na me wo honom ena am say me kra me ba makra ne say me ba am no kra say ehu say me ye de me ba but I didn't say mo ka say nya no kra na say dan na mo de ama han me ka bia o enfi ade a chen ye no me koda obi nchen ade a chen na me ba afie no patututu na me ba afie na me ka chen say enti say dan no mo pa che say dan no ma je afie nsem ana say ne ba be man say fa ojimi ko da ba na je afie say fa ojimi ko unia na obese say niam no nka nkyere no na me ka say so CID ni na omo say ane mo de asem na ko ja CID ni so omo ne me nko CID ni wo me ka e bita mfi me na osemi da me ko madwuma won nsɛmfun bi sɛ me so so nti me ko madwuma ampa okoye na adwuma me sɔle a ye niam a egu ye dam o ma yi niam ni nyina de akogu dam motom abra o man kan che sɛ dan no mo de kogu dam o mo yi niam akogu dam motom ɛdan so e ma me dan a o mo chaye de onya ye eno amu na ma me tena saa ya me ato ne nsa frɛ no na mutimi yese ya na yese mantia say because of say musimi mi nua na ba abeze sanema enti mo enu hu enti mo de ama han amusumu didi hu ayi ye nema to agu abonten amu fa ye hu o ifri madin fie sai ba cho say o me ifri madin fie sai o me ifri mun fie sai ni ba cho ma me wu ye be to fie smuni 12 years ba cho enti ifie na otimne hwan fie ba cho ya ma me mo e wo fa efie nti amu che japade no amu che e ma me ko mi dan na ofie sai e dan na ofie ono no e ye 11 ye wa bontin dan nti obi afa ne de obi afa ne de obi ade ama han ba cho nti mu ma me de na ode ma mo se mo ntrem ba cho sabe no mo suza ba cho ya de kat one de da kora say dan de obi antimi ngi influence because of so mo de ma me ache nti obi antimi ngi dan influence na mo ko tena dem ho ba cho yo nti sam na ya ka say o ma me nua no ese wonu aketoi afa akire aba fie ho abefa ne baba ma iPhone ne nneoma ne boxes ese wo wia nneoma no ba cho nti wo yim ne matu agabonten le na ma hai ba cho na mo da monten so ba cho asemi si da ben ba cho me ba Sunday me call ye no ese o ko da ben me ba Sunday sada no na me ba ye na me bebi epu no be na o ko unia no ho den na me call ho Monday twa me Monday na twam no na me call ho no me call ho no Monday no nti me go say Sunday no na me wo mampon ti ni Monday no pa na me call me nua no ho me call me nua no ho na mo so say sa case ni e de si abra me nua no so me wo no ho no me ba makra nsa me ba so masaba abeto no onko ba bia sama na effect ko fie ko fa ne mana na sa so agya no prato na me nua na ye dey abefa because of say me nim say na dan da ho no sa no say dan da ho no say dan no kra say dan ho no kra pa twa dan ya che abra me na kra tia so nim say dan no ya che me na tia so wo tia so nyina na eti dan ni man sa na me na bewu aso mfa say okọ ekodi na awotwe ba cho ba na sa de na si me ba cho busano me busano okacha mi say papa anya hwe abone nya hwe sa na ma me ne kan papa anya hwe abone nya hwe e friend is sister ata de na so atakua na pobro ne bezo e ba cho ti new dama sites aseme no okacha mi say papa anya hwe abone nya hwe papa ne de hin na abone ne de hin ana mse papa anya hwe bone nya hwe sesei ai se me nua na baba se sane ma ne de ono so ntwe e ma me ni ba na nim ngu ase nti omo de dana ma han ti eno na omo de ye de omo de twia edan na niam na yira ye ne ka ana mse ye me won ho se ane me nua no mo sa afre me nua na me nua na mfa me nua na sa de brofo what is your name te so mo kan ne ma ono na yi na adansefo yankasa me nua no so kora ba mampo kromu onum na ye bro nya mu honum ena oba mampo kromu onum kra no kra wa meche ena okoye oba mampo kromu onum na oti okadam ena me ma me ni hu no owu na ka say mercy
and I say ma and I say now the overcrown fashion ba and I say ma what am ba me di bibi beba and I cast man na jefa cd past tense ade no just omo pe ekwan a omo de be fa so omo de be yede omo de be gida na free ensem ti omo se me nua ne ba ho no mo me firi ho no Monday na de chia brada me nua ne ba ho abra me so me Monday na me firi ho me ko tu me nua ne yede ewo so aduro honum eso no na pa se me nka no kure me dina me nua no na me ka se me dina me nua ne de kwan bia me mefa so me ma me nua na ba bia no me ma na ba me nua no so ba ma ye nyina ko police station o mu ko police station police ni ne say yes o ko report asem no o ma ko report asem no CID ni no esole a me nua no Peter no o friend of phone de mama ne se de me mama ne se o ba wia ne ne ata ba be ma no ne ba be ma yira no ne ma yira Peter no ba Peter na fresi dini ni e wo fun si de anwume na me ka chan se Peter fa CID ni no ma me na me ne nkasa me ne nkasa na Peter share ka se CID ni number na dum of phone na sa dum ti ade chi na me amesa ka se Peter na ma ye nko no wan fi me na me ame frɛ me nwane se wonye de won bra oba ya me nwane mu bisa na o se anya no kure Peter no se eye no kure na o ka ama me nwane no e ka se anya no kure no mo ba no Peter no ko to ko sua e wo kwa mu ses e di bo me nwane dua ko jensia ade abo nu ni dua ai obo ne baako na se obo ne baako nsem obo na ugina ho obo na mi njoba oba na obeka ba no de mi nwan na beka aso atoko suansia de abodua e wo kwam me no de ni obo no fie ni ntale nyina on de no mi nwan na beka mi ti o kasa ti bi ba cho na me ba na eno ano no de na pese ye ma o e ba cho ebe sa na mo jeda ne maye ana fi ono nkrampo kra ni mentena ono because say fi o mo mfi aye ho se be di se be de nya o masem ba se da na etim no no ye ko ba e ho na eda ba mo timi jeda ne free ensam de ana se mo anya ade mo pam ye free abusu ani mu aye nko aye fa ntim be sa nka eda no mo je kra nka eda ne entenam ka ye ko han bi o ba bi ne entenam dan de ze mo drem dan de ze mo drem obi entim nyum bia se ampa se mo dia mun tugo bia ma chance antimo bokrum ho hona metna what you say intimo ko police station ko design ba cho ko report here ugo bi ba cho man ko be mu ka se na mi de man ko bi mi ma ono no so na new bantas na me ni ko mo wuti wi asem se mo aja santima boss wo insha 104.5 FM we di ofie pe asem ya ananko mo edi na asem akola ikan santima po ofie pe mi am krum mi adu Monday ni madu santima mpo na se makoda go no so hu ni kura wum se ne kura be hu se nkonto mu zo hu ati sai me adum ye from sai che from Mercy Fachane yango po hu mo wati what in fear Mercy che me 16 years unu aba na kasa yi Fachane na obi a o ma me afri mu oba afri mu yanum nan me na kudi akwantum onu nua paninati I don't know, after 16 years, walk home, you know, I think. But I am go school. School, na me ko bat my head, and man, I should for be on day. But somebody on Facebook or Neco Frank, on Facebook says, Yako Facebook in Shawan 4.5 FM. Neco and Kodea Muka says, Omoye, and Kodebia, I said to Modi Jemua, Mukaminti. What's the other also good school, I think. Let me know be a basham me did him crown I did you call them never school I mean me could you form telling me could you form telling me head and me jay school na me de bed me de bana me de nantes and I'm the coffee niece by them the way and bearman do I had when she miss sister now you know share me my cranny a day ye na me say akun hu be ma fofulo na onu so me ne ye de me ne wo ye nti we papa nko acha na we papa nko acha we papa ohwe no acha da bi oje nyin no acha da bi wa nye oje yan so ka say akwan ye ne baba Manana waka sibritu ba kwa Gonga jata ni miniminu abrewa ba ena oha enche menu asante betrase ni aka mo de wiase musa abrewo na one so enche no so be niti na otwetwa mu yeden semu do bramo oti ya nkwada mi no firi mampo be ka che kwa Gonga say wo ma mi afrim na efia omotimu ya chedo bia de ma no o ma mi efrim no odi omde no na odi de no eja wo mo na o ma mi no ofia fe na taa se ne babema ni boxers ni funa yira nti gwarum ba ko na afa nti akoda ndi tumi atwere nsem akabu prunani ayom nyina atuagu
dana ma han ehye se ba ko diagnose za asem we ehun sunsa so ehun anatomy edin nyina bro na nyina owi asem nsem so ehun nshira 104.5 FM betwamrika na fe ye kwa brucha kudi nkomo mini ba ba ko ho asemato no enu ba drive otika mu osi ntrase pp ko hwe ya wafrim eba ne se ne ba ne sa we asem bia no odin sunsun sem pp wache sunsun sem bia hu pp wache ama tete mu ayese abrantia no ne hyehye ho ne mpra no ema ba ko miensa no adeti omu a sama nyina anyo mu nkwanhie wuo awu mu ye no ntiase anim tinde mantaso enan na saase mu no kra na se bosimka eno so kwa me gong medago no so body on Facebook Insha 104.5 FM YouTube so Insha TV Oti radio ho Insha 104.5 FM Facebook ya mon cher mon se Martina Wusu ansa Mariam Wusu ansa Honey Pie ni nyina omunyina ho Bright Agya onso yeti honom ebedi nkomo abraba mu akwaba mejuso obru ni I want to say nyame adom e da oba nyina somebody can see me bade na hoye obesa sansa ya bre ya pon a efie ne ekoda na efie nwa he eva ne ekọ ne ekoda VIP station na say ya ekoda he ene ne agye ni so nyame ayade na oze ata mo atwe ata ho me ye anatomy no ata ya obi a why no say na ne den o da bi se onse mo den ata ya no say na ne den sa no ni kese obi na ni nso ade postmortem just say ata esan peduabo se do twese kan wo sika na me so me nua sapon se onko diagnose ti sapon de hun sem nyina ensem nyina de hun anatomy nyina ebro na nwere o wi asem sem so wa hun se enua se ema no a o masem nye de no na ene duabo wo ma no enti ba sa na o ye din no de takashiro de fam so nipa bi me na afremi o nipa mienu sambe na bakwa afro na afremi o san semu o obia kasa o chese on dem nkan asemu me dem nkan asemu wa kwa na bomidua o se menyima no mfiri ma me nka bi sa o ra no ensem dos ntimi a menya akwa komampon na me suma support wonko na bre pem komampon o ze pene voice ata onyina manim na onka san semfa ncheme so bodia anatomy chese ne babe man nso asu ekonoma na mfingete ka chese na Jesus for nko amka so mba no moy oh hey Jesus for no nim dia uka o si hey Jesus for nim wato akutua san yam eso nko ya mestre small boys are young ese nkoda akasa nkoda hu abroba nkoda bibi o ma no adomo nka we David Debi esi on baby o mano but on ngawe esi akoda abonwa on mo ajije de na so so bo chire ni o mfen ketingiti we ayamogo enti epush upon any sapon akodi nkomo mampon santi mampon ni akobusa nsem na akodi san sans bre premier nka mampon meko na afei ensem nya da hyehyɛ so enti atapa mom de be say 1 billion ni efe de ndu abo be adwuma me maka abrante bi na kan o se ha wu ko sunsum no mo ni akokume na so nkume me mo se unim na to for me ntom for mo we a strong warning unsa no odin was uko aduro so uko sunsum no kora kokume ne mo se ontom for me e se oto for me dia me ntom for mo afi ya no akoto me awe enti amu akonya na afi e che adofo nyina na afi yenka jangum ya che tiefo me chia me krumfo so ni me krum me ejiga me betima two gates man ko krum adum betu esa me the drone ne be fly alcohol e do kura with space no me barake ho obi empacho wanya me bodin se wanya me bodin of fresh wa santimampon wanya me bodin of fresh wanya me bodin enti abraba modi ahụ na amumpusu ahụ na yem first upon eni nkomo eni sapon eni nkomo na afi ehuri because ai mari kuzu friend na afi eni nkomo e wacho that's it
Empanese Sadia China say Antes of Fra, Yichi. Mehuna meka de ye nanso wotan ne wo mu na meka no mawi yesene se be hye me bonate teme me nkuta na nka ne megya na nka na makoka se mehunu ya nka sa obasa sabone aka enkase boja titibi bo mposo mayenko na sa wokoto sabo bi si unua so a ka tire no se he aboa sori yenso anuti na me wo hene na bisiti Agya Wusu bamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo secha yese no so dade kodi maninsam apampambra wo si ebura bampon de hye ni bie danfo ye dan bremu da Gong maybe nko tibe musu asem yi na ma me no eta de ne book ma se ipacho na ma we chogo book no master ahunti na si ma kasa gu microphone enya ba ofre eni apem ma me no kra se me kasa mi number ba ko pesi a abrewa no na de ma abrewa hwan me twahwe number se me se ko mu true de wo so bebua no wo bua na se ya me a ena mi de me ya me si ma obi me nya sa ata ma me opani number na ma me no number da Atam so. Atam so. Ata. Agya Bukari bata. Ajamane de wo yojamanfo. Agya Bukari bata. Meso. Ana wo security. Siman, oso chesi. Yes. Na no ba redu go so ma ba ko numa asesa no ware. E ma ba ko 28. Oso chesi. Ntimfanto no kwan so. Ko sam bi se me ba cho. Emphasis. Siman. Chief, mama kan. Siman. David. Yes. Siman. E manum do hina ye no de. Emaro ma ye bi ho ade emusan ma ware bi wo mama wa ye no ebi wo kofiase wo mama nyina yesen wo mama ye ho ade meja ye aka ba ko pe no mo yesen nyina yesen o mu nyina wa ye bi ho ade onje bi ho ade ono wo ma ye bi ho ade meja wo mu me no mo ye bi ho ade no onje bi ho ade se na ye ho ade se na onye ho ade ata me so tima me tio me chese wo ma me di ka wo eware ye sen ma sen ebe num de ba ye ho ade na be se na onye ho ade oh se no be sen na onye ho ade siman o mu mienu na me ye ho ade o mu mienu ngo ata dono na mko boy the tie na akọboy ko bo kuntumpa di na mo ko bo dono ni kuntumpa ha na meka no muko bodo no nkuntumpa wale wo ba wo je no ho ade na wo je no no won tonto won ka tare ene adwamane na me bo nam de bia totare ahyew atobia na ma wo ba wanya 17 years won totare da afi ko to shirt nko a wo to shirt nko a tosa ba shirt nko na to ye tosa entare ho ho ye wotwi ya de anwotwe wa ha atare mo wo wanya mfedu so wa so atare da ara no bi ja wuni nti na na de wo to atare ahye no yes because me the ton tare Passion ni komo. Ata. Miso. Oye Siman ne yire. Agya Bukari bata ne boss sanya asem keto afa yanka mo nsa fe ye ne sapon enkodi enkomo. Ti sapapa mfantuma na fe me nya ne anatomy. Sapon mai. Yo sapon ye ntena fe yanko. Enti na me ntitu kakra. Ene se me ma sapon komampon. Amodi yanko hu aposifo commander Nyankopon shop super Nyankopon shop wan trata asem no so na Ghana ha so bi echo report you say why odi money a esafata se atu nsafrew ne do ano na akotwo no musem nti akwara nkasa no no mo hwe no aye mercy no mo hwe no nti okwa na nta kata back atu no musem nyina ma support gina so e ma akwara ne bail tanete na minim dia ata aye ne ba no omoje free nkola no ho seriously Empofansen kwa no omu ya kromfo omu ni suban wiase obi abanye anu Yankopon ye wadom na so ba city house bi ni mbatiti o na so ntesa setie bia esen ka kode utwi nkode bata omu so mu te sei so bi jomanfo se omu ya kromfo twambata nkode bata omu emposa asemisia ene nkode ntrase asemi no se asemo dia de emfasi kantwa ebi ni wosa David but buy no o se nkoda no akwade dan ko ma ha na wuni mu bibia na na akache no ne mu asembe na akache oba no ohunu ye so asembe na akache no ohunu ye no o kan se na me fro kan se mebre na obi hu no ho na hu no wantimi anka ba mi antie so di bakro ko gina ko di na se ampa dan se fo no ko e se mi hu se akwa na ewura ho akofa ne ma no ne nyina ye te manya ntie som se asem no mfa nko fi no mko siesie na mo nipa ote dem ho no yesi otu ase wotu mo ki na ko di ata ho wodi ye de minim
we dem fan seki no fan ran ntem nti otwentwe so bia akosi juada jem fan sa ti dia akosi no sapo ba odi mu chemu nyina besa bre abroba de oro no wunia medasi wahu mamen kan kire krobia sante kotoma se ewiase empanisi ewo bi na wie bi na dabia semunti ene edi kodu a ne ejam ho usum bode ene wasum kodu abusua eye abusua unua ene wawu agya ne ma tinkwara ne fonction yem sabi ekusebi nyado yese oba sabi ogya ne na ku sire so wontwantwene opepa enti ata emma no ene nua ma no ni nyina o mmiri nyina ye ne ma so tese ti se ka wono ne ba no ene okoye sa kobaka se yemfa no ko manya nti ese ni nua bi so opeso mu yasem ko fi ko siesi efise mpanifo se etieni tie nka yenkase hoho mfanko di enti ata ye serew brafom na ye nipa everybody needs somebody obi ehia no yonko nipa ti fiasem no yanka ne se ne yeka bonte so asem enti se wunua ma no empo se no kresom ne fa ne ma no a boye oba utwa ne untwa enti brafom na oje ho se kyereme nya dodo atapeduabo no eno I don't think say ebebo emwa so enti brafom na samno se mo de ba fia monka metese nua be se onfana no ntum ehwe nua ne bodua eno so mwa so nipa tena wona de bia ye gi wono konjo no kwada kru kabe ka fofo so tiase ti duabo no ya ye enipa bi police we am de bejo etu kunu na ye den unua ba kunu na ye den ansa unua ba ene obanya sem na ye ka na so be kuna ukunu na ye den minim se ono ne kae ne so boa ono ne kan oboa nti Agya Wusu me de ene de me de ne se asene firi koto dwem na wo kan se ne asem no so etie nti etu atafo se ene abusuafo ni nyina samoni atankasa na nkwada ne mienu no omma me ntiase papa ntiase na wisia na semom ya na semo ya se bontinsu ni na de ye no a kawo assist ata enu ata na se ma ata kawo ka se yemfom nko debi yenya ne sa so tiase enti ata brafom na unua man so wade nya ye wa wode azi ofi oye so tiase enti de meka no Agya Wusu de meka ne se ata wo mrafom yo aygus rebacho yeguso ya twa ko no sapo ba yemfa ntu afa ye nim komo Hello 104.5 FM 104.5 FM 104.5 FM Eguso ya twa sapo ba manso afa na enedi komo mi san su biom se ewi a yebekọ enkran akodi komo eni abako kan fa so film no esemna no de pa wuchemu a sa brante na okoni uma no ekotran no weko ama bako enan ena mo kira mo nam no so nya mo kwanhia wu ebia nso nya ne ho de okofa wai na he no film sa de ne hu ebia simi fie da o me papa fie obi ko ware obi saa ono so no to so miensa no wuye wonde ne se so fa na wonyem wo pe na ne akwara ne ko sasa edi nipa bi achi mema no a omta bu ma akwase ano obu ha na akobu oba bi kwase a na ye de aye ne sa ana se wafa obi ade wo fie ne aye ne sa ti de se we de ehu etasi pa eti ebasa metu emamfo se
wota ko wale obi na wote se ne yerewu baako ne yerewu mienu a enfantini ko shem enfantini shem efiso ye de ne yese bo chairman so obesi mia me hunu bi takwa menua bi empese me boni din eno momo tie mi nyina so nim se de me kan ye no kore be me na no de ye onya wonu wonyimpe oba mati ye go mo so hala sapo Ninia oti menka me teon ka pa abusofo nyina ho ye ajadama boko yere nyame ase ena no mete ohwe so mmoni akọ santima pa police fashion ye na enkoda a omya wisia mess ni ti wa asem no mmoni akọ ne koda agono so wurawura me nsambe no ate na akọ sisan Ninia me da se me ma bajafo nyina jo yakaya ho ebre ni nti Ninia wosoma me se asantima mpo fa enkura nketwa yi eti no yade ana awere ku yie na mitutu anamo meko ekodi asem no achi na meko ya no mikoduru asantima police station no miko chief sopo aye Mr. Boadu aye the state commander na epanya papa ne de me pa so no ma mi hu se profi adwuma no ebi ye na nyamsom kwanso na mesaka se mi free stress ma ba ne de ohun se nyuma aye die no sadi asofo penkwa dia ma asapoma no saa ne enso ye pefa hu die ma adasa enti papa yi afa wono akata no me spray eye maame ata enkura yi ensem ne ho ebo mu no ma ne ba police station honum na ata yi a ne ho nsem eye woni aba ahun nsem aba wantimi afaduku amonu mu no anye enkura no sano medical ye case ato dada ese saa enkura nketo yi o maami afiri mu ni afa yi wo no ma agu abontere no wo mo awia eye ayi babema enoma eti apresifo emete no na wo ma nya nkura nti na nkura no ata so wo mo aba police station wo nti no ye beche enkura yatum so atrantan na mo ya bande ne ya ba ekwan bi ese e fa so ke twitwade nkra no e twitwade nkra no ama ekowie se akra no mpa wo mi e kire eye abayo no wo twa case ni mu se mfonso na aba na so na aye ye na ntwibini sabia mu na ani no na awo na emom asia no de na enfo asia na enwo ye ne kire se saa wa ba tai ni nkra no ntem no kra ni bia bobo bi e wo ho no enye nsem ketwa akati ebedi asem na tinye die kire ye do mu asufo si ebenya asam no kuro nyina na ye ka ye otie no nso ahunu se ye tumra ye kirefie enti ye no oba kai nso kapai na nam se commander ni nyuma do so ntino commander anya kwa ni ataye nsia na so de esi ani atane ka o police station obia no ene ne kan na mibusa atane se enti nsem bia na ekoso no Tiriana wante atane num tom se wote ne mom ne ha ne se ayi ne baba ma na tini ache nkura idu o matum na wayi wo ma gu abontere no me se eno de emetwam nko eno ma na gu abontere no anamo be lo tufa ho no wantini anye asem no kasu bia ankyere be na nam se ne nkura na hu yehia mu di nka ne nti no itu anamo afa nkura no fa hu dia ma o ma kofie na de aka ne de maye na ensem nkire mu na ata be kase enkura ne yobi a o ma didi na tam o mu ade eni ade enkura ya ye kenso ba ko nyamfinsia edu ensia ana ba ko nso nyamfinsia edu enso e ko mfinsia du nsia no awo a akura ne kura ntrate a aje so hwe ensem no a na awere hu yie pa ana me ka se we ni nyina esi no akura ne ye hwan wasi akura ne ye wonia anam se obani mpon ne wani agu na sokura no ade na obeye esa opepa unta nti anamon a esa nka utuo na nka sumbie ba no nkura nkituo we tinie tu anamon abenhye pamadum kesi ewe mu ede wo hawa bade a eje sensam ekoso no enye enti maame pa sempadika ama bu fokra ba maame ma tra no pa ne cho ama ta na sama wo ka no na ya abuduyem ama ho no
yɛtwa keesi no mu ma asɛm no kɔdaa na aduru sɛ yɛtumi gye nkwaraa ne gyae no ma wɔn mo nti asaa ne kaa sɛ nipa a ɛnam sɛ akwaraa no so wɔawia ne fon ne babɛɛma no awia ne fon na wɔde ɛdaa ne ma ahae sɛ wɔbɛgye sika no wɔde atua fon ne ka no abaayewa no te asɛm no deɛ ɔte daa no mu no wɔse wɔmpɛ daa no bio wɔɔtu nti dabɛn ana yɛn nsa bɛka daa no na ɛnam sɛ ɛnura na ɛsɛ nka metumi kɔ fie hɔ ɛnam sɛ wɔfoɔ dɔɔso a woyɛ no nyinaa no wawa ne tua me wura asɛm no bi si maame kɔ ɛyɛ ateebu a mantumi amɛduru ntam nti sɛsɛ no me nua deɛ akɔduru nyinaa ne sɛ asɛm no deɛ yɛtwam ato sɛ yɛagye dae no na yɛde ama akora mekɔgye safoa no na mde asɛ nkora ne nsa na ɛnua ɛwɔm no deɛ onyankopɔn yɛ adom na meduru fie wɔ no mu a ɛne nnua bobɔ no ɛwɔm biara no yɛbɛhunu deɛ yɛreka na nti akokora anya kyerɛ sɛ nkora ne maame a ɔma ɔsi mu no dua bobɔ bi wom enti na maame no wuyɛ akora no wɔn ni maame wɔn ni papa wɔn ni nana eti kwan bi a aka no yɛbɛfa so biara ne nua bobɔ nsɛm no yɛaka no na mpanimfoɔ se kasa nyɛ mu no ɛnura nkora no maame nua baako nso frɛ me sɛ wate deɛ sie na sɛn ne nsira fɛmfoɔ yɛ deɛ deɛ ɛkɔto aguo ne yɛde brɛ yɛn no deɛ akɔsie amaame ne maame no tetwe nkɔmmɔ nam sɛ asɛm no siiɛ no wo a ɛyɛ nkora no maame nua a waka no asa no wɔ hɔ nanso anamɔ bɛn na watuo maame no kyerɛ sɛ sɛ wɔde ne ho wura mu a ataa no bi abɔ yɛ dua bi a ano si papapapapapa na ɔto a ɛmfom na mekaa sɛ sɛ wodi nokora deɛ a wonsuro duabɔ asɛdeɛ na maame no si ka ne nsɛm no kyerɛ sɛ ataa no bi abɔ de ano ɔhye nti abusua no nyinaa koraa no obiaa teta akyiri a sɛ oyi ne ho adi ɛsɛ wɔ ɔtankora n'akyi a osuro duabɔ nti wei na ama nkoraa no ayɛ nsɛnsɛm anaasɛ wɔn aka adua mu a wɔn ni kamafoɔ biara wɔ abusua no mu a nsɛm no nyame na bɛduru nsira fm a yɛgu so etu ho anamɔn na me nua makasa bebree ebi a na asɛmbusa bi wɔ hɔ ekosi sɛ yɛ ho a yɛ adom na tena no na duru fie hɔnom na deɛ ekɔ bia mɛtwa de asɛnde o na sɛ safoa no sataa no nso bɛbɔ me dua no bi na me nua paa me de Gong wɔn nso yɛabɔ yɛ didi a na kyerɛ sɛ yɛagye nkora ne nkora si wɔ ne yɛn nso yɛwu na me nua asɛmbusa bi wɔ hɔ a akwanya da hɔ medase pii sɔpɔ na ataa oponsu nka na menka nkyɛ ne ma ne nte sɛ mfa ne ha nkɔ aprinkis mafie dabi na memu sa ataa pɛ sɛ wokyɛ sɛ nti ne ba ne da no kɔma han wanhu ana ataa n'anum asɛm a yɛtwii bi akyerɛ sɛ na ɔni hɔ na ɔbaeɛ no ne bufu yi yɛsɛ nkɔ ne ba ne ka kyerɛɛ no a ɛnka ebi obɛdi paa kakrakra tuafo nsɔ ne ka nanso ɔbaakofoɔ akɔhunu ɔdanseni ne wan mebusaa ne sɛ na wonni hɔ a wobaeɛ no na mɔbɛɛ na ɛsɛ wo ɛntimi nkɔ baabi a menim sɛ meto ansɛm no so kyerɛ wo a na mowɔ police station hɔ yɛne ɛkɔ nyina metwa mfoni kyerɛ wo wo bufuo yi ɛsɛ deɛ ɛkɔ soɔ na mpa akɔmenda papa no nyame nhyira ne paa baabi a ɔwɔ bi anwummerɛ mafrɛ no manya no sɛ polisini bi tie a wɔnka nkyerɛ Mr. Buadu sɛ onyame nhyira no papa no suu ne suo sɛ saa nkora nketewa wei sɛ mfomsoɔ na aba koraa no a ataa ne nnipa yi sɛ ne ba ne deda no ama aha koraa no a wɔto nnipa no firim na nkoraa no nso nya baabi da ebi sɛ wontumi nso wo nsoro wu nkɔfa nwura mmɛsi ɛyɛ dani a emogya de mogya sabo postmortem kyɛ sɛ nnipa na ɔte da no watu ama kii no akɔdi ataa ho nti woyɛ ndɛn ɛno na ne nua meka sɛ yɛni atora ne ntete ame no deɛ yɛhunu ne hann ne yɛtaa kama yɛtiefoɔ ne yɛahwɛpɔɔteɛ yɛho a yɛ adom a akyerɛ fie hɔ na kɔ na kyɛ daa no sɛ ɛsɛ mepɛ kapentani ne yɛbu ani ne yɛtɔ safo afoforɔ tom na mmerɛ bi a ɛsɛ yɛma mmara ne efie wɔfoɔ ne nkora ne di na sɛ nkora ne gu nso gu nkora ne yɛde safoa ne ma nkora no yɛkwan bi aso no yɛbɛfa yɛbɛfie nso yɛma yɛtiefoɔ aso ɛna nea
Sabo me yan sanka gina so na kola no enye case entia abrantie no wo ye mranto asem ne maame ata na mo so nkosha ba kukum kakra na no kosi zan ano so ntire mu nyira ne se atiafo mpante ensam ne wa na enso ye de etumira kiresie dia ama enu nyira ama no mia anopa me kofa ankura no sade ye wa kire me no pepepe na ye koduru ho no asam e ba ne se CID ni no a case one se do what charge office one ka say this is CID ni ba anta na nkura timi aye complain against sa akra no enu mu no ma mi nia ne frɛ me a me ka say anamo say na mi wura say yerentuo ana nkura ni ye fa ahudie na nam sɛ ɛyɛ busia sam na wo de mra bebre ewuram na ye di asototo fam no ye ka nkura na ho tonti no aba fa ma me ne se mi nyina mfo anim na me kan kyerɛ o me sɛ ɔsrɛ onya ise wa mi ache akra no pa na sɛ to wadi ka wa nyintie kra na ɔmo de yenyai na abamuwa no ɛdan no anensa nkra ne nsa bɛka no ɔmo kyerɛ Israel fam ne mpanimfo sɛ yebetumi aboa na kyerɛ ne de yenyai na wɔmfa na ho hena na sɛ wɔmfa na kukoduro no ɛne nam ne baabi sɛ de nkra no benya fa hodie ata no na ama ɛnukura na wantumi afa duku amɔ ne yam na nke ɛyɛ abusua entitimu bia enim na mmom me de mehu sɛ abusua no me busa abusua pani busa me wura mu yie pa sɛ obi asuro duabɔ efiri ɔbaata no nso trɛ sɛ nkura no na abɔ dua ana me busa sɛ ɔbɔ ne sɛ akura ne sɛ wɔbɔ saa ne ho sɛ phone ne nneɛma no ayɛ anam so ame yɛde ne da akosi awowa agye sika yɛyi nneɛma egu abɔntene wɔbɔ asae ne ho sɛ wɔmfa saa nneɛma no ana dansini no nso a yɛkɔpaa no ɛbaeɛ no sɛ wɔmɛgyi sɛ wɔhunu sɛ ababaawa no fa nneɛma no according to nkra ne kyerɛ sɛ ɛyɛ bɔe no ɔyɛ case ne mpra emu nsɛm no ano ɔdere na de kyerɛ sɛ ɛtwa so ne nkra ne nya ne pa ahodie Anti, anatomy chess, the Kojan post station, according to the post station. I can't say who said Mercy Fanimano. Aya, a crown emperor. I Mercy, no, every penny no can pain, I'm a man, boiling now, Ababa one or two baby dance here, no. The Shannon because we announced it to Yan, we will say, I think you be I knew and Kakura send me could have back our horn no more, like a sense and send me across one idea, and what the and can you take the whole a Tiabemo and Emperor Abemo can say any pabber 9 the yard dance for our horn no more church or better than no dear, yeah, the known in this. The Tiabemo and there were no children and Sano Crata, as come say. Sira obey a case me a chair and I know me pay be my crown no. Welcome. It is saying a dino and one among and a year two. Sabo, and I am a young conco. Aha, and when a piano and a mechanic, a piano, a piano, yeah, it's a piano, Sabo, down a cat, I want to Jesse. Sabo, yeah. Support you kaka. Support down kaka na homa na emunya. Hello. Young ko yimtio. Enti me kira ta ne se wonu compress akra na bodua. Na so wonu modua de a wote akra ne na mokodua to ase. Ye na ne dua na akra no so ankyere mu sa. Enti e ma dua no ensin sɛ wɔn yɛ hunu ti sɛ ɔkra ɔyɛ bɔne no ɛna ewu etia no so wɔn asɛm ɛno no. Nti sɛ apɔ misu sɛ kiri deɛ mankam sɛ kɔm sɛ fɔ nom kɔtɔ dɛm dua no deɛ ama ne nkonkɔ hɔ bɔne kum bɔne po sɔno ɛyɛ ataa no ba bɛɛ ma mpena ne wɔn hui na akɔgya apolisifoɔ aso yɛ sɛ ohun sɛ mɛsi fa nneɛma deɛ a yɛma dua no nkonkɔ hɔ. ɛmi ka kyerɛ dansini sɛ ɔnkɛ ni sɛ obi anya n'asɛm dansini no tumi kyerɛ no na asɛm wura no ɛyɛ bɛbi di ne polisi ɛyɛ asɛm ketewa. Sabo jaye. Hello.
Sapo nyina ye na ahoma no ahwa na abrakatio. Bi ala atabo bi ate. Ontimi nya sa. Woni tumi. Amini abedi ya. Eti o kasa. Aha, enti se no de Onyankopon ya adom na ade eche na ye kohwa. Esa sufro bi asi akira. Na hwese omo maami nua no a ana wo fra me no. Menya wono nso. Nyako ye ken ye di mfidie bako enam wie mu. Satan no de o ye bia no nso no. De twa na ye hu de ko bia matiefo e wo kontonchi no so ate. Enti minya aya so na ja wama na to nsuo ni bia ma me na majare na ata ba na de ne. That's ramete. Eno ameda hwa no bi fira me say oya atanua be ma. Se on e fe na tanti ata na tania be ma. Sa asem no ni ho afe no abetie. Die person ko ban bi na we de nka adwobre. Wonton supagu so. Nam so e kwanda ho. No what we anyway o so nyante. No no ko pusie na fe ma tebe da no afe me. Kwa me gong mintumi. Minia ba se menyi mu mfim ti asa me nka biem. Nam se sa munya mu so ata ho. Mu so ata santima pa ho na nyina efie. Tade nie, tatafru nie, ekuni nie. Nie nyina yemfa anka mu aso. Ne hwe do bedi nkunim. Ono so sa ka kire me se asam no mi be hwemu no. Wa bra wa hu cha me tie no kurenti e sa gina radio so. Na e ka tira ma fo se anya no kura na mte maame. Hello. Mitio sapo mitio. Wa ka tira me se mi be ye hwemu no. Mama kura na pare chonya se from so be enfiri no dia mensa radio no to san sama nkra no be kafa no no enya no kra na mti maame wa beto etam ne ka radio juma sapo nti o cha usako nya ta me po modi an saka kina twani mfoni fa WhatsApp me se ba dia dia to nsa fra me reinforcement ye de come on na ta won face ye ne ahwe ni akobia na de ma me ya maka Mate sapo. Yako poncha me san frobi. Eti de be tie tire bia so ya fa ame ya tie. Mate. Me fa se da tie pa e ma mampo tifo ani aduma sra o mu edi. Supo yako poncha. Ya ma dofo wa chichi ni be gina. E blessem no obeti enka. Me da sipi santi mamponde shia sapo na ati nka no. Aha. Ata ata me from present empresa ata me gamba ko fi wusu nine baba ko fi so me na chefom aka fi poma nine me na ba ko pe me kan nine se safo no nkran san ka safo no kina kwa me go mesto mampon me sto me ho ne mom yeso de duabo ya de pa na tie wei ani awu ko sunsun ko ne ko kume na sa otu fo miame ntom fo mo ata me ka kire wo aso en nchasem tie abroba yaayo asem ne bram ho no wa hu asemi mefa na fanu mienu akoya be sepane kuni ahaban yatase ne banyansafo baabi atase ne onim ho hwe baabi ose onim adana yeka ho asem no no osi ne bu se akola ne ye korofo ne wiae na wo wadansefo ema pusu no ema ekotwa se akwala ne ye korofo enen nso so wasna onim etimu de he ne yemfa wahu eduaba no mi de mesusu se moma nkwala ne na ne dua no anye sa abroba mejaje wo de tie mi wahu se asana koye besepane koni haba no kra yesi atape duabo abusuane pesum fa kwami na uyi sa duabo ne firi ho na me de mi gidi se laiwom ai laiwom lai dia he se ebia na asem na nya ne kore njakwa ne bo duane be adwuma ene sa mi hu no won se sada mi hu yesi kusie kwa yi a wodasie fi enti atabo dua no onu se dua obu be adwuma enti so bi bo bi dua na se yesi ne kore be gya no enti e ba se de ne ba ne ho ba de o kana me ne adwo
dia bo wa bomu ma men kama asem mesro meso no ne o ade ka so o su mama no nsi ma wa nsi so last time ka so mama no nsi etuwa mbi me ye obi na o dia na o su mo na ni dua no o su papa bi afre o send 100 cedis en fa mankwala no okay nyamisha no good o tai follow me pa okay dia tinie mo na ni dua no ubenya dua bo ahodo bebre wo bible ni mu bebre ba akokora me nka wo se enkan nua ho asembone na wa mo dua meko to test ni nyina before ansa na ebeko de ma hu ne Alexander ko obro jomfo yem boni bebre waso ayem boni bebre yakobon tua ne kasa mo kes aye duabo o se yawo no aye mo o de ba akanga se me beka se no me eno me no o ka bofo no se it's a curse o se God curse you aye duabo enti dia na wono abo no omuma ni nsa wo ne nye wono a owu kwa obesua nyansa. Wow. When you do your friend CD, a cranny didn't say, Sadin on fire. And to a son, well, the sooner do your bo, and your son, a son and CD. It didn't hear can was me. Do your bonnet sense. A cranny was say what the son who say on finding it. And then answers or they didn't say, what didn't say. And Robert, as is our the name can say, a diabon. I say, also, Cassino, a cinema me wound cran. Na lie, na la woman would bossa. In the Kamako say, as a fear for the diabo, a diagro. A diagro, and I make say, I was a Busiano, penny tenancy, no in form. Na una fiena who no be a Surubian custom deco. We become some. Hana me hono dia kwa ba kan asem man pon so de me po ho enua ho enso ho enso no kra doso u ko mi krom tatafuni tade nie na enso na kan asem Abraham Joe Dr. Musu Walande ona dia no ka so ona dia no Abraham ne kwa ne se san kwadaa no eda chinti wow e man fubu bi se bezu a beziale yesu kura yi jaididi ai bezu a beziale nzonio udanu ko bi kasa be titi Dr. Wusu wa aso kere gira ayene de so kokura wow de mbeta mekane se South Africa na go gadua no musre yesi yemfa boni entua boni ka enkwada no da chimbinti da chesemti se panine se omba sesi asem no abraba o ye bible ni bi afrimu menyanyi frimu anya na ye bible na aka se obi twa so a twanani twani bi no and for a reason some ba won say bayi say yansomu a na nkware ni kamafo ne penisi dua batabo a ni twa yedwa obi fonsa abraba ni nyina ne so obehwe ina dua no medasi na unim de everytime say wa anka so do mpna ekode nanse wo say akoda mi say mercy pa ne ma no e be akode nanse na eye mpna sa aba no a okodi adansi wia no ne konkomo so bebo no so okay mate o eninti na me say akala ni say o say ne ho no ka ho adin na mekanisa ababa ntem bia me free na se bo first of all go okodi adansi no wuni ho hwe o pesa akola one ogu akola na ni ma so okromo anga no say ni ba ko ne hu na hwe ko na ko ne kodi nanse o ma ka wan o de tie enti sa akola na okodi adansi no on how mu na on fa nya tua de wona hwe teteye na nanom o ya de a de obaye no na wanya so akatu se de be ya won san kwa de be enye bi na won chiri man so anya den anya bibie unim say de ntira me ka say asam na koye besepa eni kunu haba na kirese abema huru se de asam na keka krontuabo na bam no o so ojase manaka so tiase na say ne kura se o si akra na fo de dia ene kan kokoto na oba ne media dansi turodo
Obodua ni ntia so odi nsi nti no wo se case kra matwam na wata so hu so ofa wo so hu yi edo bi aso hu obi ne hu yi wo ni ho na wo ni ho ani sen na dane wo se no ni ho atama hoye ntimi wate ma hoye ntata chakawa den your fasting na say nkamfo ya fasting unye oye ni sen so nye one ya deduana no oye bone pa hu tia do so aja ne ntoato eti we de nya hwe mate the Gong den ti ya mempe ya bonte obi ni wo bo da se bi sunsun ya so be ga no grese se wodu ya na se se bi ikunipa ufumu a wuzu so for them again it's true because they won't need ya no ya mistake no be free obi ufumu obi ya se pani bodu wa modu ye ya fo akọ Dr. Muzu ka se abro beti me hwe na ade abro ba hu dance ni hu dance ni ba ya abro ba mpra Dr. Muzu anya ya na mbodu asem nko dane David wa wazem no David enye so bodu ya wa wazem asem na ya na so ma buso ni munyo ese mujo enye bodu ya papa bi na efre se ko fa ne yire ena ozi obodu ya ayin fofo so munyo se ja obodu ya no na edu ya no aka say you se o fo bi yire da o fo bi mpra da dia mema nua ne wo ye injunction so they also be for the moja into bodia na fi wiase e bia no oba bia hia so oba ekura sabi obi kunu obeyire na watwa antanga atire ana se obi mpro neti waso no ha so ne ha ese odane na se wodi e o ye nti so pese wo ndane punu ya wa hwe ya se bu so de kokum dipa na be kai se so woni obiri dai so for akọ intimidie ambe de bia asade a ebeji obi nkwa free nsem de am pesa ade no mate nti ebehwe na duane adane ti atiefo de akosi no nyame ademo kina na kindia adi mechire se nkunimdie abusia fodo nkunimdie abusia fodo so ana nkugo nso ajanka aya uso support we be say se ne pa ne kwa asama do de na obem na be udunya hwibium na wo ye kro asama ndo ye kra ye to aso ho aka okra de me no nyina me papa fira ngona wo aya uso ye ko ye si o ma de ne ye o se kro fra o ko ne e fo ti won ko to aso ho aya uso o ni professional of bodia say to asema si firo si obon na mama ne no afansa sama we sama kwame sama kwaju asase do eja wa ha no oni akuma asese no mepre hu me ko antes mo fira sama no mo fira sama do na mo bisa no o je kwa sama o so bo bi o je kwa sama ide bo fira na mo bisa no ne ho se yo ko wa ese be bi o bo se o mo dia maga champosa o se the Gong yenya nyina mata o se nya mata yo ata anda mehu ata mampon na be yire se ata mampon me ba ho kitwan okay ye ko di komo Dr. Muzu so the penny doctor here challo the penny doctor but you ma wadro wo kura be kon na so ejina so o memem ejina so yes hey Samike na adi ni jina so no o memem mo fa concrete go so o memem Samike onyanko bakum e wa kwa ba yeah ya me admo china yes when the last man standing ampa obi amajuma organizer ma obi ama carpenter ma o mo to ta se nyina obi ama o mo dara se nyina obi ama nko na ojina so nko na ojina mimi essential wenkomo enti enam se o china me nko na mo nhire enti ebia odibre enti wadwuma enti na asese uni adaji anas wadwin se obo behun a o chede magazine obi a majuma wodi open asori abra onko aso abra oba kaso onyo obi mbisa no yabi enti me bebo si yo kese pa unwa no agina ho na wa fa direction na bebo no kire ba no wo yira anso a frame na ma no o china me schedule 7:00 am me tremu akopin 5:30 pm na ma na se ba se wo ba na se wo yira be frɛ no wo de oba wa be so bebo no kese pesi ho gina ho aro no ewura magazine ho no yes still wo yira no afrɛ me se o che no unyo obi ambisa no na ma ni 0247 77 67 43 0
0247 0247 77 67 43 obi said dog mean tia said I say me bear myself echo form adintra na say me come me when me mash me obey ya me not na for 10 years ade say na hin fi me wura ho akwa ba wura akwa na say me kwa na me mash me say bra na ade adwo me tia se ebe aduru to ana say be duabo o say any prekese ana otu na ma baaye me checking the pressure na wo so say the wedi wow enya duabo biara me say here so fi be nyago pon sha na 65 years a o mu jabro so wo insulin na ne bibi say wo soro a ne be majana dum o say na say ba na ye no ma ware for 40 years after na say ba de be ye no a o ka hwe so nti ase na tama no ware ne baba na defe na sinti ase afi no ka ase no kemu so so bia kan cha so wa si yi wa wodi e dia kwese pot ma odi ne baba yi awo man poli du wa anya o sa ta wa fe da wanyini ewi oba pensioner u 55 no afi na waka se ya se wo kan che no Misira minka se bibi owi ase baya na nipa ewo eji budura abenfo anya obi onya transistor ko na te dwimbo trimu wa obe awo na wi ase de etwa so nye wanya wi obia enkunfa anya hwe because abi we enkunfro wo be we ma kaya zembi akobi so be ifo na wa manfo na mo a nti okọ meeting ya se meeting no e se du wo fa ase ne so e ho no sorry e ba ifo meeting no o se mesre mo mpanifo mo ha mo ho wo fa ase na se won no nsemi no na be kunu nti mo ha mo kunu mu ha mu gunu enti se mu enyini mu haw ebi se wo jabroso ato na ama obe masem ato apeti a doctor se eye ni pesu ni binu no ewia sisu ni binu no member su ni binu no se o pressure e kosro ana ama untiri mu sisi e basa moja dodo pa etwa se bema ni hia se betimi asani akon bema ni nya kakre be betimi afoso akọ no enma ni pija but enam se no 20 page enche na adwo moja ka krebe wetimi afa intri na mu asisi no mu akobe ma no ho kwa be page no but enam se no 20 page na nwu emre in the attack say hypertensive mind have issue of what soft erection. Hypertensive men have what we call short-term erection. And it's about say uye bema ufye kwa enim kakra anase udia uwa 40 muhwa naso wanya moja brusubi wade droswa for years maene ubema sem atu apetian sem peje bi doctor say hawe etai banje hwaduru ewo ho hawe ama ya ma hwaduru be wo ho ne ya so ba ubodi nhye no so ne ya check pressure kama se lab ebe hu se da bi how no ni bi e de hwaduru e de ama nyame adom yo mfidi a sabi erihwe nipa nya so ba ya na atwetwe drama ye tie de woka na pe yesu nim de wo experience no na de waka no e de twe ho lab ama na report enya no na ejia so de ma wunru se mwate enti nyeja obi wa akwa no o de drama o galo mu David ma cho doctor me no msen o so no perfectia David enya no bia what be da me enya no bia David doctor musu ujo David o so no perfectia David nya me adon FDA fo age nyina atum kwan fa so ejumu anyina ye sabi eye scientific method ye no padi tua de nyezo David ku di fa do ye ni sabe tua se o ho be no ho no mo se na ra wa sei wa no man kidney ase misre ye fa do ntua edro bia o de ko FDA ana so de analysis a ye ji kan sabi na ma sabi mu anom ne ehu dodo a obane num ye ebu ade abana amu ano nti boy taga sa 3 miensa anope we nyumre normal range se enam se wadwen se ogala fuenti o de num a zono para wa ne beti masa na ebe se wade wanyina e de be kan se bibiduru e se obi enye sa onu bros wa ene ti sa enti mu so ase mu ko ji eduru obi fure wo e ba fo ho se omo ka ase o che mu ni so omo fa sa mo tete bre no kwa mudu mudu no enfa nye so 3 miensa no pa nom so she a 3 miensa wi anom o se a 3 miensa nyuma nom se amen kan se we dey se e do so mi dey tuya ya fe do be ntu ya wa ya e be hawo eja obu o so si doctor mi ko no ne biu mi no have to meet na sa for years na mi tin kula se mi ko ne ho
obi anka mere osane onyiri saka etu kumfurampo a na ma de apagya enne mitimi transe otumi group home ntihwe wiem atumi adwendwen tanya bufo na ba David bingo de baby that's good mema wata sa complain mema diabetes ha am okay say o sugar level so da sugar no e destroy sa honam we o nerves we okay na say kum says no but mo tie ne o ehia ba mema no nerves we e na menya atenka okay we na say nya feelings say sugar ne kunu sa na in fact emo feeling na ewu emo honam ne wu meni atenka we dua eti ba bianka sabi ebi betwom ye so a wote de no e na ebe so ho unti de bia bio baby ya sabi ye so mu na wanya ba bi no unti bi honam no sugar na ekum honam no enti unni feeling bia bio dudu na de hye se ye ware ache na de enti mu se nya no kure ne se time hye dwuma na ase no sama foka se aware mo wanche mo ahoadon ko fama ni bo pa ko peges mo e bo hotel ka se we die se uno ya tra ache na ko na ida de me mo ko try o mo ko so afi no mo timi na fie home match unti ma wodo diabo wa league e boy masa no ka de free anya David zia mi kan wanya siche yare David zia be fie no itama oni akono bia bio obi home match unti ni self is away dog ama for how home match unti is away say card da bia hia battery mo no okay card e dada it onje battery mo no obi say dog awe rukra me court house na afa na asa tias na chi awe no so court house me say na no so asa tias na chi na dada sa e je say ne car no e dada into here the battery mo no okay sa na tie enti obi a bema bi a sabi awe na o ya ade bia no eno so enka bo say o be ma sam de ben e kofom eni nti na sabi o hia ade mo no o hia battery mo na etime de ben atanya no atanya ma okay e signal say bi e kofom say ne paso be hia mo ani aboa no o hawe e hampani for pa sisi ade amma be ma duduo na be ma from nsem ebinumu adwuma na mo ye no ebe bi atwam na Ghana kua adwuma no eye asoso ne sikan engineer pakoto edo saa ama omunyini a na da na se bisikuro e de abre omo ebinumu sikuro achia ebinumu kra da bi osisi yomo ya obi sonya ka akwanhia bi wampra esisi bo hofa ne fala akwa ene o nyina kofa how de ben e de abre no obi se doctor ma ne yen kola no me ka se mitifi duase ebe to form me ti me share me ho ene ha me doctor me ko bo ye twa me no in fact me ko titom tisi so ni nyina ma kan ne me hu se edi me dem yi pa se me sisi ni nya ka ne ho a he be mai na si ni trase se me sisi nya loku a doctor na die ni shemudie ni nyina na timeni so se hu sa de ne ampa nyina de ti ampa ne se ka hu sisi ya na ka be ma Nyakopo boy bema no odi nti nyina ema bema peja no odi ko hye sisinu ebiom Ghana ha mi wari oba ni bema hyemudie nyina ya sisie no so wa fa ne fo se atena so eno kura pressure na se bi edi ku sisie no so no se ba se kuro mu a ebeka ho so oba ni bu no se bu hia na so sisie ne usisi e o ya utimi nye enti mema obusisi yo mu ye bia da no umuta ehia ha mienu omukokwa so a na nche no be ma na adwo ebi kura ho so ese no mutentem efiri se inhyemudie no omuye no ya omu otu ne panyina na sabi nisie ni ya oba ne se buhyem nyina sabi na aka ne sisi be ma ben sisi ya loku a o se de kondo so kokwa so be ma ben sisi ya otrasi de ba be so kokwa so sisi ya de ndi e ma sabi o ye fro se be ni agura e pipiri wachi sisi ya de ndi so ba se trameso a na to na adwendwene e di hopa besa o mi hwe TV kakra you blast match na ma hwe bi ma me hwe kakra Pate uza pate ya dia pa. Oh pate zo bo. Ya dia. That's good. Inti omo Moses ya dia pa no. Mo akwanya mako na me so mo ya dia. Mo maye bi my sia do bi my bi bam. A bam de tu me twitwu si na cha mo kama na ato. Obu on so e bi e odi be tua nansa. Na koku sisi mukuru na adwo no.
dia no ohye pa no ye tete no nso de mega na Sisiachi ebetete sisiachi ne de do de ba fam na watene ne nya se enya konfusem bia se hu se tete bi ne do afam a enya konfusem enya malam sem bia o tete ya na se mu je na ba kwa ba nti de do no frem ma ko sizem direct na ko ye adwuma enje se wa ba na se ma tete wa men kasa muzu fira ngurenti o de konfusem de ben ebe mi Mavozromo Oya kasa mi angori pe enya konfusem bia oya drunk ya duro se o tete ya na ma hu na be na eduru irishemu a etimi ewu rescue no mu na ya adwuma ntem me panje tete no ba chaw enye konfusem bia ebiom me se o sijere duro so edisa ene de o de besa na ohwe na o sa course se no mu direct me kukumu kuro nya afiri ho bento asa that's good ene ye nansa ahomache na wasa se wo sa na agisi bia na ohwe so asa tumi sa ma irin saw ene boama se no mo jo na se o tumi sa ma irin saw tete no ma se no mo jo ma sabi be ma na sabi esin trase no esan esore biu enti oba bia wo kru sisi ha no sama ne be ma sem akofom a ochina chiremechiri kwan mechiri kwanya ira kwan tafo club 600 so obana so yira manemfra me na ma 0247 77 67 43 0247 77 67 43 ego screen se sia mo hwe Facebook and YouTube no ego screen so fa se sia nyakopon de adesronkru bi adua mememu ne brov din fa ni prostate ba ni twidin na edigima sono miensa ema mema edikai emenya akono ma yeyere mu anase menya akono wiase ma ebium esen ma yenya stiff and strong erection ebium esen bua masani obada insuo eba de punsu matim eba kama na asai no makwa yenyini a na dane boso ma yen na dane boso boni de be ama yen ebi ni se yenyini na yakese yenyini ana sa process na cancer be na bem yenyini na ehonhono so a na ebu ho dwonso na obre pa se yakese so ebu asa dwonso na enye yie obi dia honhono saa masabi dwonso de kura pa onte obi free nkawie na so ba tafo no mu a dise o matotro ka na gire impredu ansa sabi dwonso tafo ayi kakrama dwonso enye se sabi dwonso so goyo na wi so chwe ngakra ne otwe no mi me be ya ansa ba so ba pi enye papa ne nyina se ni prostate no ahohono eba sa unhia plumber Dr. Muzi na hia nya plumber adwuma ne nyina ne se ni prostate no aikesi ahohono cancer abem anase de ka no iron large eba sa hu de mekai ebi su die ya na jojonso on begu so bebre anajo ebi su ti fa jonso shom ho nche se jonso de person tum ne kana pese o se ne kana bi o pese o se ne ebi no mu se do ya ma ya se ya ebi se doctor mayasi ayetan se ba se hu fie no F50 eko eno hu sa de ya enkai bo se eye u prostate no ena akese oba ebi twa scan na ya measure na ehu se u prostate kwa se ne kese ne tre abru normal I40 na na akese pa na sa akese kakra na de hu aduru e de amaw ye we draw no mu a etwetwe no e ma ne hwenke na aketewa baako esama junso twano so emuesi mu biebie ma junso na ba kama esan regulate no ma se ba dodo a esote ma ba kama ye fasika na enye ye fa enye operation edro ya na mu anom a sa de beba enje se ba se owura bi anase wofa anase wofa se bi enyini ato no ma de mi ke hu bia ochina ma nem na atafo club 600 oba na se oyira on from Minama 0247 77 67 43 0247 77 67 43 o sha say ball match ache from SS to no ball match ya go be say wi o de ene so say wi still oba bia fanyin say de be en she oda o sha say be say oni oba ti metena 3 years
oja ho kwa no ago one we beba onu betra sa tu chere nyem omukọ so munyim ani ebi sa oluman se tama na fidie ma no me de se be ma na ne husi onye eno se de omoye ni se ebi ona akosu atra na se bi wetu a chere nyem a e ma ne kọ na de oba foforo wenche e na bro no na atena se no so amma se ma omiensa inji se ya mo ma hodro miensa nyina se bi wait me a show mu nyima je say that's a 40 wo mu 40 wo mu o se sa no mu hu say be ma say bi onwo okay do mu ni machine de kwan ya mu mfa so de be o mu check ni okay so o ti de mega na sia ana sa muzu na sia na mejiri wi na o yo ba na betra me che wan ya ma bo wa na ntomu amasa o pa je say say bibi nkoye it do no mu ni lab de be no mo konfa so sa kwa we ni hu de be e wo form wo fa bia wuti wo fa asi o sha se ma asem nyende na so he oba bia fa nyin se ma da so fa asi gwa asem nyim o se onye oba ka so bo no ho ba mo no aya mfeli udei ba mo be na wa ya mfeli udei eno di aware ma wo ni mna so a emma aboso anyi se ntumumpu obi di etomu na nsa na se asai ni nyina se mu no no so odi akola be se nkwama no se bi na ho odi ni wo fom doctor an say mu andodo no wo fom say die tie bia mo ho aduro ho say sperm na nkasa na ne quality no e wo fom ana say sperm na nkasa ena ne count na nkasa wo fom ni nyina meye mu we draw be no be ma de ne hu so e wo fom kura bi nim no e ba so de e wo mu an no so e ba kama de owo bi nso ho odi ni mti se ba nyin se nso mo ho aduro ho provider say nipa no e ya so insano mo onjwen so ansa so nim taanu mu a onhwehwe so asa we nku ani ade ase bi emma me yes sperms idile ni ye no se enye se ne pa no musa bebre ana se o sheta bi utimi nyai na so no mu edu no ko metu a chene bo se insure bi nim kra nail no e no otwinsi a e ba 20 bi bi a so ba nyin okay provide zone ko no mu zen bia onko shiwi ba sa bia enti wa collab yesi wo kunu hu suo no e ne wo fom yesi kunu ne nkwama no ahodi nim doctor ne kabrofo say o low sperm count ochina mo fanshia mo tafo club 600 me say mo balance ochina mo nyo obi ambisa no because me get obi amadwuma gina I'm the only man standing ochina kotokone has you obi no that's good and say oh balance e wo yira frɛ na ma me direct o na ma ne yɛ 0247 77 67 43 brebi atwam sɛ so ka akwala in fact the beblu maya na in fact ya ti nanim na ya fete motor na dia shim embabiu nwanu enje e ma me na tete nkura bebre okuruma bo ho akura bia ti ni bia na so na ka no sabi ma ko school bi mi ntongo so ati nkura ni mu ana da bi enem be de sam motor me dia frasa me na ena matu ndi amuzu spiritual soup so ba tan bia sabi ni ba eso ka akwala no o fe be ndware nu anu no the awesome die basa akwebe how last week ne sa o se doctor aye pa ma so dai mu na drone ha dayo so bia pa na so na drone na so ntrim ha abom obehia amuzu spiritual soup the ono so be da so bia ne dan fedware emma biom hey spanie koko wadi tuntun wani we be 100 times so for enya laka koko wadi tutu wani we impreha dija wani gati eje so lag rebe yo don't get sorry diaria obenya good luck okay we benya bi ato no e tafo club 600 ochina me share juma slam no kroma pon 5:30 anyumre o ba na se wo yira na ma no e ye 0247 77 6743 be matiasia ni be ma ehu ni be ma ehu anukwale be matiasia ni be ma ehu yi nsemeto edwa na sukosoko minu na ba yo ye wo jami ye wo yo be ma ye ya ko fatent machine kan we Dr. Wusu ya watu aso. Ami. Yami enka ho. Amen. All right. Ya ko mi asa akodi nkomo. Nkomo dia anu odin. Ya ko na akodi nge push up on akodi nkomo. Enti part 1 de kogu. Me ko mi kakra na fe mabawura Dr. Fukuaso na mi na akodi nkomo. Sisi na we ko akoma no so. Na akodi nkomo. Hello.
Hello. Hello. Yeah, but I want to say. Hello. Already don't me hoye pa. Yo, so what me nkade? Me pa cho me to nkapa. Yeah, that's what I anti asempa. Postmortem just say unia ba ko pe. I'm fa ni agro. We fi mu ya. I won kra bonten so. E ba ne se ne ba ne sa. Yetio. Me pa cho me wo say no. Me sister ene papa bi etnae. Na one na tena be se bebo mfie be se enum ni akire ni na one na tena ache kakra na be se me kakra ni me yankasa me fa mani ehia be ma ne da e wo phone so se me ne kasa da de bia me ni me sister no kwa ne di nkomo na e be se me kakra ni December ba ne bi for December no na me tell say ya no ni me chicha me sister enanche pa omukoko miaye na my sister de oba ya me bohwe nkyere me ma me na obo na mane de omukọ ya kusi nti December yi menindi di sawo so ema eni ema bia me pese oye ema me bofie me ma oyeye na wanche me so betu kwan nti mpofri mu na me frɛ no eye December January 1st na me frɛ no e frɛ no so sister me to kwan yo and I'm say sir ono say ai na obeba oba ye di nkomo and I'm see you mate on yare bibia anye no de da nyina oni problem bia na kasa ni nyemu na okita mofra mienu na mofra no nyina abranch ste on be ma no ne wo nsu enema bia na ekoso ntino enkwara ne se na o mani nche ho enam nema bia na odi be fie o ne nsam na bia o mami sister ene onu be ma ne yusu bomunti na nkwala no so omompe enru semne ade nti no omode omo anye bia na yese be ma na yese wa style nti nkwala ne fifie dizema mu anka omma me ho yeda nka ye bia bronya edu na ombedi no nkwala ne ja omma me ho ne be ma ne pe nti omko water region on the 1st January no na on the 3rd or return ya back nti yeso omko ye no okọ baabi oni be ma ne ko baabi yeso okọ malam ho nti malam ho no okọ ye no me ma me no ni di nkomo na wona mkwaso oba na me die oni ma me di nkomo ati na me frɛ me sister no na me ne kasa e no say sister me de ma ba be se aha na me say aha sen no so me be holidays na wanka ntem se wo simu a return aba Accra nti me ne kasa wo phone so ayedi nkomo se de ye kasa ye a na line aka ma sama frɛ na line aka ma sama frɛ 3 times and I'm say ye bia no waye busy nti a line kate sa nti ne menjai obedru a o se nkomo wo honam se mate se na me ni me sister na kasa no se na me nim de na ato no se no wo na esi ne so se de o me nim nti me jaye no me de metwa etri nti 2 days anajo me phone bo musa me so na me se mabre one frɛ midnight say be sa be ya no me kasa no nti na me nwanwa na me se a ma me fa phone me hwɛ na me tiri ba na frɛ me last born na frɛ na me se a sa bro frɛ me de di asem me de mabre nti me di phone to ho mansa nti ade atin ye na ma sister message wo WhatsApp menya reply bia me fro bia menya obia ewo enkran na mse na de na esi nti na de tie biem ansa na me be frɛ ana me frɛ the phone enko biem ansa na ye ba be ka che me bra pini be frɛ maka chem se me sister wowu na mse what wowu sen sa na ye si ni pɛ yi no sise na so ye den me ka sa wontie me kan se be mo ne na mo yo nchai na chidi me ka wontie na esi na asem na da ho no na mse di asem na wo ka ne saa no ano sia bisa no e na mse me bisa hwan nti no na mama ye confuse am se o me frɛ me ma me na ma bisa nkyire mu yi na me nti ase na me frɛ ye last born na me frɛ no ka che me se e ya mpa se mama te na me se na nipa me ne kasa on the 3rd no ye na onam kwa so se wo ba na wo ma no wan che me se we si mo baba to so wo ba bi e wo tukwa e kodi holidays na afia adan na mo ka che me se on the 3rd na no wuye me so on the 3rd ya na me ne kasa be se Ghana time around 1 o'clock 12 to 1 o'clock mo na me ne kasa na na mo ka
say one almost say near one in a casa, I bear say 1 hour to 2 hours, and yes, so collapse a car or day bano. What Timu, and ordinary to sit so to say what dano. Into be our 10 and chain, or no AC from Carney be you or 37. Into only pan a plep and say, Mammy, sorry, you do. And yes, so see ye. Into see ye, and yes, Jamoko John, so or more eyewitness, and the driver now, or the more bano. Into a secret John so by ye, and yes, almost say your mamma, next car, eba and kind. Into no more or cotton and as one time, yes, who collapse here. Not just rush, Edin the call Rich Hospital. Into Rich Hospital, Horn, or within a quarter horn, no, I am conscious, into a small man oxygen, a man in the barn, also, as I've been what the horn of the oxygen seen as on. Almost free, Nama, now friend and last. Yes, all obey so a branching in this, I was so full, so what do he say? Could see, say, a see, I will collapse, and into no, who you face, a man, or friend, face. As an homo pepename was so a fre minia bema. Into a more by a normal man of the German near and Hosaka Plenty Scala, a one mono, drive an interest with Jama, doctors, and in the back, and look at us in the back, as you may see bar, nip ever banhum, no farmer, or farman. Into Casanin Nemono. Na enema bi akokoso e wo be ma no ene me maame mo ntem ti me maame mo ye so mo mbo me brothers no mo amane binifo na amane ene me chiri banjo man kan ti obia na maame ne ye ka echi no ene me sister matu no ene ko pie Rich Hospital ho nti o mo pie ho no o ma mo me kura se o mo frɛ me amanfa no no anu o mo nko a etina no ho nti maame de oduru ho na me sister ne wu ewia na be 3 o'clock e on the 31st December January 3rd no I'm in the castle, we are there's a Ghana time 12 to 1 or 3 o'clock. Into a more year, say a police case, it sounds when the 24 hours our hospital on into a more the phone, Emma police, or my farmer ye. Into the Naka crown on Koya of Tossinia, Yina, or Mamma Busini, Biama, or Monkwa, and police, no, kita case, no, and the doctors, no, and a year. Into a mere promoting no man who she, no side for baby fufro, echo ye, and no so man who she, and almost so man who she, dear. And you know, to me, and would do bear man responsible, say, food poison, and I said, Intino, or Moody, a chain of and the funoma, Ebusia. Inti, brow collapse, see any idea now, Mema, Jane say. Me brothers and mama niena enti krene kwa me brother me mama won be ma ne ba ho sen je omo nti oba ho no konfie nti da no a owu ye ne ne ade omu jeja no omu pie ye ne ade na de atin ye ansa na omu komi sister dan ya wodem me ka say ye ton a ho niema car plate ni body waste ni ade azos pipe ni ade wutima market na kasa ni nyemu no omo ko ofio na be ma ne enipa kakra ne busuafo ehia ofio enti ma me mu gina ho din se nka ombenya access no ma boy awurade mo ne be ma akohwe mi sister bag o dididwa emu ahwe ediewum no ma ye witness na sesika edem no mo omo dru fie ho a be ma na ansore da so obeti o masem no ma boy awurade mo enti ma me so omo hwe na ade yesa na omo gya ho ko ofie enti ade etin ye na Mammy, Tribala as born. Hello? Network no dear hamo. Hello? Ofie ho se ni sike ofie ye ne ba agina odi ba store no emu ahwe omudu ho no ka che be ma ani se tuba yes I'm morning after ye ka akodi enkomo ensemu yense bia anu ode pa ensema no ode e ma se otieti mu a yesi maami a okase ni oba no e oba to so 9 sa be mo na akofa na ode fim
ɔno ɔbɔ ɔtɔ so 9 ɔfa nso ɔnyɛ ho adeɛ ɔno kɔba na yɛhu deɛ bɛyɛ na ɔfiri mu yayayaya na ɔgya padeɛ na wafa saa na ɔmeka no nti ɔmɔden akɔ na yɛsan akɔtoa nkɔmmɔ no so mehwɛ tuba network na Eddie Hamo nemo yebesa ko na yakotoa nkɔmmɔ so live o wiase misem so nsha 104.5 FM Mina Sante Wusu Diego sina wote Metepa na Wusu ya asɛm yɛma ne yɛmɛma abaso baabi a yɛdu wiase wie mu no menimu sɛ kasakyerɛ na yɛ kasakyerɛ ma mu ntie ke ɔsaba homanse nkɔtoa nkɔmmɔ so na ɔsi hello Mr. Atminka na wo kasa mu ko fio sɛ nka mo kɔhwɛ ɔba na japadeɛ yɛ ho na edu yɛ na mutumi wura hɔ me pacho de bi be ma ne de kwansa ti ɛhɔ ne nebusua ɛte hɔ me ma me mo sɛ ɛnu nti na ɔmo kɔɛ sɛ nka na me kache ma me sɛ na ade na ma mo na ma ne sɛ odi nkɔmɔ no wayi ne ade na ma ntwe na angyina ante anka nkyɛ sɛ ɔmbie mo nwura dem hɔ ne nkɔhwɛ deɛ odigya etire sika ɛda dem hɔ ɛsa sɛ December mu dwa odi yɛ nyina ɛka ho esi dem hɔ wan fa sika akadamfo amanfo ma ne niema ɛkɔtɔn na wayi so fa so no na ɔde ne si ɔmo sika a return ya mo back suppliers or a business woman inti niema bronya December mu ɔtɔn sika nyina pem esi dem hɔ ɔde kɔɛ on kreska wo bank esan sɛ tem bi oni obi hia ne sika no ɔbɛfrɛ no na ɛsɛ okotwe ɛka inti no wanyɛ den on fa sika nsi bank ɛna sika no so ɔmo bɛfie so ɔmo hyehyɛ ne bog ɛde si hɔ inti saa brain mu kra we holiday na otu kwan or the first on the second on the third no na me bra machiri ba ye last born ɛna na ɛte so ano na before no ɛyɛ 26 25 no yeso oba store na me bra machiri ba ɛna ɛte store na no yeso oba be yi sika a no waton wo mu akɛse wo mu nyina ade kɔ fie enti Mrs. me bra say wo mu se na yɛ sister wayɛ do bi wɔte hɔ adin na oba saa brain mu no but okache ne say ekwan no kura okon saa be na yese wadre na okache ne so won san na mo ntu kwan na sister ko doctor ansa yese what one way din busa na me bra se wonim de na ha no nti na yenim de na si se na ebiri bi atwa musika bi yira wo fie ho bebia na omote no yese sister disika ko si dem impofri mo be se anajo 7 o'clock na be man kra no so otu kwan aba otu kwan aba no be man down in ho aye see ndi 1 hour na my sister adaaye odaaye ade echi ye no ne ya be wia no 1 hour time ne be wia na be man asansa ne ti aba bi mu ese we nya ankokwan tu na be man edi my sister ko ne nam nuro so ne ade ese won ko bobo sika no so dwe obi obedi bi no enti sika no Bema na sa dada mi sister say me bra pani na owo ni sikedi no ono na ama akonfo abefa sika no wode am ho ono ono so supply mi sister niema ne niema wo store hobi asa na amanfo so de niema be gu store no mu e ma mi sister ton no wi asinti sa be no na me bra ni sika ewo mu e niema no wato ama mbra nya me bra ka che ni sister wo pon abaye akonta ama me fa sika ne bra nsa no wo akofie ontie ena sika ne betam ye nti odi no kobobo onua usika no so wo nim de ekọ ena odi be meneti nti se yesi December no mu no mi sister ka kire be ma ne se omo ne besia ndon fanse adwuma no kofa ne ma na bronya no amanfo ba be toto ne ma nti ne sika okita odi be fa ono ne ma sua ena be ma ne se sika no a omo be wia na mi sister abosu due ni bi no ontimi ndi sika ni nti mi sister fi ho be ani yesi bema ne koyi sika ni mu bi metiri ba pe ho so woni mi kasa bi na afre na obetiri mu enne kura na ka chem se sika no onu hu se bema na bɔ ne bi se bema ne so oni hwe enti me bra ne so ka che sa
na bɛrima wei bɛbɔ besia no sika no kɔfa awɔhe a ɔde bɔ besia no sika no so anya yi bi na ɔde bɔ ɔde besia na ɔmfa nneɛma ɛngu store hɔ nti yɛse bɛrima no me sister wuyɛ no ɛna me maame bisa bɛrima no sɛ na afɛ deɛ woanhu anaa deɛ ne siiɛ ɔse wei kura awu no ante bɛrima bɛsan awu biem ɛna me maame sɛ ɛdeɛ na woka no nti ɛme sɛ saa kasa no me maame sɛ ɛme sɛ ɔmo gyina police station ɔmo yɛ police case no ɛme sɛ video yɛ ase otwaeɛ sɛ recording so ɔmo record no mu baako ɛna maame ka kyerɛ me nti no me maame ka kyerɛ me saa sɛ bɛrima bibi o bɛrima bɛsan awu biem no ɔsɛ ɛyɛ n'adwemu na me brothers no mo bɛrima no sɛ me maame ne me sister adwe me kora ɔmo ka bi kyerɛ me a me so me kɔdii ɔmo akyi anka me yi me bra panin ne me bra matiri mba ne me bra panin no di manim no ɔmo agya ɔmo asɛm amom ɛsɛ ɔmo ni suban sɛ bɛrima ya na wowɔ yɛ asɛ nti maame kita bibia na ɔde ama bɛrima no ɛnneɛma a me bra panin no ɔwɔ sika no atwe ama me maame kente ne mu agudie no a me maame sɛ sɛ bɛrima ya sɛ me maame agye sɛ me bra ne mpɛ bɛrima n'anim ɔho sɛ na bɛrima no ɔbaa owu deɛ di kan no the last one na me sister toso awi yɛsɛ bɛrima no ɛma ɛnan me sister toso a nine na wɔn awu wɔ ne nsɛm nti ne ɔbaa ne ka wɔn nipa nine na bɛrima koro na ya ɔnyɛ ɔmo ho adeɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ ɔbaa yɛ na me sister ne bɛrima bi te ɛna sɛ wɔ kɔka kyerɛ me sister sɛ bɛrima no ɛde me sister bɛrima ne ni ne nua baa de me sister kɔgye sikaduro ɛna me sister gyae awareɛ no ɛde bɛrima ne nsa kɔmaa no sɛ ɛna wei ahu nipa bi wɔ me sister ho yɛsɛ wɔ ne deɛ mmaa a ɔmo kɔ ɔmo ho mmɔden a ɔmo nsɛm wɔ bi no na ɔtan me ɔmo wɔbɛdi ɔmo akyi nti sɛ ɛnɛ na me bra panyin ka kyerɛ me sɛ ɔbaa no owu last one sɛ na me sister di so yi na ebusuafoɔ wɔ ɛmɛ katamanto wɔ baabi a ɔmo di dwa ɛna ɔmo sɛ yɛsɛ ɔmo abɔ anan koraa hu bɛrima ne me sister nti yɛsɛ ɔmo ankasa sɛ ɔmo bɛka kyerɛ me sister sɛ bɛrima na ɔne di n'akyi no ɔne yɛ nua baa nanteyɛ ɛma okun yɛ nua baa nti gyaa n'akyi di na yɛsɛ me sister ntie nti me sister wuyɛ yaa yɛsɛ ɔmo sɛ ayɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo nim sɛ me nua bɛrima ne nua baa ne me sister yɛ wɔwu nka ɔmo di kan bɛbɔɔ me sister mɛbra na amaneɛ ɛma ɔpam no mɛbra yi nso so ne bɛrima yɛ ne nsia ɔso ɔmpere da wafrɛ me wɔ ha aka kyerɛ me sɛ sister ɛne wo sister panyin kasa na bɛrima no ɔne na mempɛ sɛ ɔne bɛnante yɛso mma awu wɔ ne nsɛm ɛna me so mefrɛ me sister sɛ wadane no adwen wadwoli no menim wagyimi dwen nti woka biribi a wote mea mefrɛ me sister ɛka kyerɛ ne sɛ sister yɛsɛ bɛrima no ɔnam ɔnyɛ mma awu wɔ ne nsɛm ɔkɔtee wɔ he ɛma ɔne ɔma tena nyɛ ɔde n'atu kwan akɔ ne kurom akɔkyerɛkyerɛ ɔmo nyina ate ase sɛ wɔntee da ɛne wɔde fɛ me sister boa sika na no a ne yɛabɛfa nti first sika yira ni sɛ ɔwu December sika a wɔtɔ yɛ nyinaa sɛ wɔwu amaka da akyi akantanfoɔ ɛdan mɛbra ɛsɛ efie no unu ɔba ne fie na bɛma ne fie mepatwɛ fie no deɛ yɛsɛ sɛ me sister ɔwu yɛ yɛsɛ sɛ efie no a me sister no ɔte mu first bɛrima no ɔbaa no atu kɔka bɛrima no ɛna akyire sɛ adɛfɛdɛfɛ ɔmaa me sister kɔ han dan tu yɛ na me brothers mu nim hɔ nti na me bra mo kɔ nti obi obetu me sister fo ni ade ɔma me sister de ti me brothers mo betu no fo no ɔmo mpɛ sɛ ɔne ne bɛnante na ɔmo bɛboa no ɔmo ɔne ɔmo nyinaa twa so me wɔ ha no afrɛ sɛ bra wɔnyɛ yɛsise bra yɛ sikaduro ni ade sɛ wɔnte da nti mo kɔ fie no sika bia ne fie hɔ sika bia ɔka kyerɛ me maame sɛ ante bra ne yɛn hwehwɛ na maame sɛ na wɔn ne ɔbaa ne na ti fie ne ɔne na tu kwan bae ɛkɔɔyɛ wɔne ne tu kwan sika kora kakra ɔfa yɛ tu ne bɔtɔ mu no eni store adwuma no me so ɛhɔ na me da nufoa no yɛ sɛ adwuma we ntimi nim deɛ meka sɛ si a me brothers mu nyinaa wɔ store no yɛ bɛɛtere ɛna me bra bie we ma me sister no ɔtea no tinkrofo niema suppliers eniema ne gum business we di niema begum we di company emma ne niema tweka kia ebegum azos pipe car plate more fradi and deɛ yɛtɔn bibia ade iron gate ne ade nyinaa wɔ hɔ enti unu ɔba no free ma design me patro me nya ba ne film on the 3rd January ɛsɛ munya nsie ebesi enna ne be ma ne ma afie me ho abusua ma ne yakɔ besi na me ka sɛ ya twedi akwakotu afie ne gate oni bi ɛdan no gate na ti ne wa lock ɛde padlock ana twedi ne ti ɔmo dan na ti wɔ 3rd January mu hu no mo fɛ no so ɔmfa ye hu no
ana me ka say sika wo dem wo edwa wadi owo ye me sister we so akoto ka foforo mono onu so obi e woni bi onye adwuma oni shi onye adwuma up to now yes kia that be na no kita oy amanfo to ne ma yo ros ne ma no wodi ka wakoyi wodi o mako akoyi egu ho amom no asaba enti me bisa me bra ye last born say na ye den na sister omo nante na asase ekosi say no o kire me say o oni de o hu say yakasa che sister say edwa no mo bia nse ne po mpene enti me ma be bra say de pe store so mpene when go abeka ye de say on otreman am bi ni mini no dinati a first like yes near ma me bra near ma what on am for near me odi sika ko si dem sika pudu ko si dem o so o tu kwa na 7 o'clock aba o ko ye yes e di 1 hour me bra kura se da no ko fie ho na akonfo ba fie ho anu so wanya ntu kwa so ba so wanya ntu kwa no wa sa bai and dada my sister ni say me bra penyin no ani niema wo sika no wa budi niema gusto mo ton no ani sika no ya beta maka amanfo sika ho no no na asoma akronfo si ye me fe sika no o ka che my sister dana my sister gidi ye me kra no wa my sister frɛ me etre me se me nua be ma ne say no wa ye se musuo se mbekofru no se no o ka kire ye say obi be say ubiem etre me ma be ma nka say no mto no ka kire me ma me esa so de me ma me ye kama enti se musuo se no de entie ye suro ni say adenti na o ka asa na se so wate o me ma busua ya ko di oni pe to kwan e kwan mu no obi wandu fi o woni na dadan mu sorry say ye say dan no kwa my sister high ni 7 years no mutim e wo dansoma so de enye ize e se wo ko ba bi odi my sister di na ti ko ba bi a my sister na yi sika e de ye bibie wi ase na my sister bu nkotodwe wo be ma na nim pa na cho so ni nya asema eno ye mfansi aho e melisa ye be sa to aso be sa afro bi why enti homeso kakra no wan wi na onya pressure why me da se e wi asimu nsem do so papa me ba na be diagnose so ense mezisi be ma no wode ho ka wura obi afa na wonfa ifi ni so de atwede akotrechie on the padlock to unlock no obi afa na wonfa wode ho ka wura e wi asimu nsem do so Dr. Fogo mu akwaba mejuso kate dogs what be matibi wu yesa nke manadu wu okọ wayama go to sun atun ayare ho sem dog obi ayare bo awon yare peja wonsa obi ayare dog boy nkomo me da se pa na yema etiefo nyina akwa babiem eba Dr. Fogo Breso ye ne sere da ye be kan dwumadi ekoso nyina no no beti ye be de depa no na je so wapomdene wo yare a dwumadi ekokora no wutie mpo na ayedina ma say obetimati na de obetima ayi a obetima nya ahotene ewie peye no e ba akopɛ say obehwe Dr. Fogo ye kira kwan e wo kuma sequence he ene gi sem ne say last week mbe kan say award anyame adom wode maaye no aye de ba ye ma wa ken kan ho kira mansan no enye bibia say ye nwuma pa ye ene nyakopon nam so a e ma saa abasobode ahodo we ye saka ene to bo no mo a ote en kase ya na na ba mu abu ene say sika wodi tu na mo aba no eni ho ene nti wo be so ote a osimi koi mi nya sika kran fam continue de maintenance ne ne besi bia no emra da bi Dr. Fogo da ye kase adofun mu tin nya me yi ye mbae eti se ne o sika sem akwakọ duru bia no ema emohu na de ye nseseye wo ba beto Dr. Fogo a ka wasem nyina kire yen de bia me kase nipa e wo ho a eno ye onua ti se nipa ho no ye onua de a ne obetima ya ma nipa wo ho bia no anya me de ma ye fa yare sa ho no e wo se ye de boa eti obi bia na wo te enka nwumre no o ma de bonto ne yem e wo yade bia wakwa ma sika sem nyina asa ne ne da so asa no on fa no number yi na efi wo tena kono onye hyehyeye kumasi pechi number 1 ene ebutu ye ye dwuma firi kwasiada e de kopem ne da eye efiada so na de bia me kasa ye ho de wo ba ye sanyarewa asekire ne se ye de obo ade ha ban nubra ehoma ene nua ba hodo a nyame di ma nipa se enye aduane na enye aduro no ene didi dwuma ho enu nti ene ne asi wo ni pesum bia ye fere se yade no ye wo ho akonya se ye betuma boaw akiro de obeye asama odura ebefiri ni paduam ne aka ne se wo betuma abetoaye number wo frɛ na de ahwe akira kwan no eye 0242 155 935 0242 155
155 935 and 050 70 79 199 050 70 79 199 ɛyɛ pachi number 1 Mr. obu hɔ no mu stroke ɛnɛ yadeɛ wei sɛ obi nsaka bi a ne ɔka ne sɛ ɛyɛ abonsam yadeɛ ɛni aduro ɛnte saa de bia meka sɛ yadeɛ bi a ɛba bia ɛni aduro no nyame makwa ama ne ma fi sɛ nyame asɛm sɛ yɛmfa haban sa yade ti sɛ yadeɛ bi aba na ɛni aduro a na kyɛ sɛ ɛba bɛtu nyame asɛm agu ɛti stroke aka no yɛwɔ kwa ahodoɔ bi a woyɛ a ɛfa so de ba de bia meka adidie ho asɛm sɛ wosua adidie ho asɛm a ɛma nipa nya ahoɔden na adidie koro na sa ma nipa yare ɛti na ɔka ɔsɛnkafo a wɔse nhyira ne asase no he ɔde hyɛ ne mapɔn ba didi bere sem ahoɔden ti na kyerɛ sɛ ahoɔden no yɛnya wɔdidiem nti sɛ wɔn didi sɛ ne yɛsa a ne yɛbɛbɛ kyerɛ biara no ɛyɛ haw na wɔbɔ soboɔ ida sɛ deɛ ɔbɛn anaa ne ɔbɔ asase yi so ɛno nti na Dr. Fukre sɛ wonya stroke a adidiem tumi ne stroke ba nti bia yɛka no sɛ ɛyɛ brain attack nti ba Dr. Fukre stroke aka wo wodeɛ sɛ wadi 1 year 2 years 3 years up to 10 years na woda so da dɛm no ɛnka akyi woba Dr. Fukre yɛka kyerɛ wo sɛ aburo so kora na watwe mienu sɛ poma de nante a wo sɛ de poma to fam na wo hyɛ aseɛ sɛ wo ankasa bɛnante sɛ de na nyame de ma wo a na nyɛ poma asɛm na wo ho bɛdwiru ɛna bi bɛbu na ɔkɔdu ti bi ɛte sɛ mu a na obisa sɛ ade ho bɛyɛ de yɛ adwuma de bi yɛka sɛ tumi mmienu yɛ de dwuma ɛyɛ onyankopɔn ɛne dua ɛno nti na Dr. Fukre ɛdwa da bia ɛne adifo hyia anse ne fie de bi atwa bɔsometo no yɛasa yɛ mpaebɔ soronko eti stroke aka wo busuani wo ankasa po na wotiam na stroke aka wa de bia masma meka yitiawa sɛ fundaka de ne boɔden ɛkyɛn sɛ behind dropping eti free wɔtena kɔ no yɛ asaseɛ na yɛ hyehyɛ na de yɛmpɛ dropping na yɛmfa mmra mɛhyɛ yɛn nsa nyanya de wo bɛhyɛ yɛn nsa na wɔtwe mmienu ntam no wo a wada fam emfie ahodoɔ no efie de yɛ na yɛn nsa da hia na wo abɛsɔre na wɔn sɛ ampa yadeɛ bi aba nipa so no saa nya no mu ne wɔse nipa wu nyame sɛ yɛmfa haban sa yade wɔn akɛsɛ nyare na yɛwu etimi sɛ stroke na akyew ɛnyɛ stroke na bia wo sisi wo kotodwe obi hɔ no mu a sasaburo paa wɔntimi nya no ho hwee adwuma wɔ sɛ wɔyɛ nanso ahotutuo ho asɛm nti no wɔntimi nya adwuma no ne nyina ba Dr. Fukre a yɛwɔ nnuaba ahodoɔ wɔ haban ne yɛsa kyerɛ wɔ didie kwan so sɛde meka sɛ wofa yadeɛ to table so a about 70% ɛyɛ didie na de ma enti sɛ wohwɛ wadidie yi a wobɛnya ahoɔden nti ɛnam sɛ ɛwɔ sɛ waduane yɛ waduro na waduro ɛyɛ waduane nanso dodoɔ no anim ɛnɛ ɛnti akɔfa yade wahodoɔ pii eti obi tena se anasɛm aka ne sɛ nipa dɔɔso nti na yadeɛ dɔɔso ɛnte saa na mmom no sɛ wɔmfa kwan a ɛwɔ sɛ wɔfa so a sɛnea wotie bia no yadeɛ nsuro de bia meka sɛ yadeɛ te sɛ nsuo ɛtɔ tuye nipa nkwa de wose bitogu so na emum no wa kwan a wo fa so no ene se to kawa ebe kawa na se nkan se de suo to na se raincoat na na emu a esuo no babo na so nipadua no woni haw fi se wanya bibi dia protect wo hom eti se wutu sa na mo we na obegye haban nya media ma e de protect nipadua na yade no beba na so entimi nya kwan entra nipadua mu na emum se wa anya sa de a ene yade no nya ba betra nipadua mu obegye akonya na wo tra se wie na bredu se okoni nchi a obeka kire se wabe wadanfo tu so beka kire se besene yen kwasra me aho na abe yayi sem se wonko so twumu tan na wansia Dr. Fukre odoboko fi se onya de ahoma so mene etimi serew fami number yi na nipadua de ye wa wonti asie yie no enka se wonyare so wonti apo kasa we asechire nim enti bra na ne esi woni nipadua mu a unhu ne yie no yen kire de ekoso ne yemoa 0242 155 935 0242 155 935 and 050 70 79 199 050 70 79 199 mesraw sira me kan stroke asem no stroke mfiti prako pe na eba fa didie mu no na kire se o pressure esai pressure no so no nia ekosoro e kan se high blood pressure no e ma wuntiri pai fi se entiri hade na akoma no gusu pompi moja no eti egusu e pompi moja na entiri so hade no e se pai e pai pa e na wanya stroke eti mesraw entrance nka se wo de wakoma yi e bokikikim na ajai eti normal obi se ne site 3 na no ma me ba doctor oko private na oba no
saa ne mpaboa baako koraa worɔ wɔ hɔ obɛduru fie na ne babae ka kyɛ sɛ ma mpaboa baako yi nanso aworɔ ne nasi fam koraa wahu sɛ mpaboa koraa nyɛ dɛn ɛnsɛ no kyerɛ sɛ baabi a wɔduru no wɔni stroke kwanta no deɛ moahyia awie ɛtumi serɛ wo sɛ wo nan sensene wo nsa sensene anaasɛ wo ho hyehyew wɔ hɔ a w'ani akyi pitumi popoa wano wo so ɛnea bi sɛ exist wɔ nipadua no mu a ɛmmoa ni wo so afei wo sugar ɛɛkɔ soro wobɛdɛ no wahu sɛ sugar no akɔ soro wona te akeba wabrɛ onum su ankyɛ na sukom saa de odwonso ntɛntɛm na sɛ odwonso pii obu wɔ so a baabi ɔbɛdwonso gu bɛ sɛ ntatea abɛgu ho wonya sɛn wɔ nyina mesrɛw ɛmmoa ni wo so fi sɛ wotena se a yadeɛ mebɔ odi na wɔyɛ stroke no pressure asikyiradeɛ ɔmu nua panyin stroke ɛti sɛ mu baako ba na mmienu aka no ɛɛka kyerɛ no sɛ ma yɛakɔnya na wo nso yɛmmra mentena wo nkyɛn fi sɛ yɛne wo nenam nti sɛ wonya pressure na wobu w'ani gu so ɛyɛ w'adwene sɛ doctor bi aka kyerɛ sɛ pressure deɛ yɛnko na wanya deɛ kɔpem sɛ wobɛwuo no gye sɛ wonom ɔduro saa ɛnte saa deɛ bia meka sɛ ansa na wo pressure ansɛe no adidie sɛnem dii kan kaeɛ no ɛna de ba enti nipa bi a ɔwɔ asase wei so no ɔwɔ pressure nti sɛ wobɛtena se ɛwɔ akonya so ɛsa hɔ mmra ne sɛ woyadeɛ yɛ pressure yɛdeɛ pressure me doctor fokominyi ntum fi sɛ me a mekɛ sɛ wokyɛke am wɔ pressure 120/80 kama saa ne nyamede ama nipa nti nipa biara wɔ bi enti adeɛ nipa biara wɔ bi deɛ ɛde ne kɔyɛ yadeɛ nea wɔnni pressure anaa wɔnni sugar ɛwɔ ne nipadua mu no ɔntumi ntena sɛ nipa ɛyɛ dɛn na wodeɛ woagya akonya tena sɛ woyɛdeɛ yɛ sikyiradeɛ ɛne sɛ nneɛma bi a wɔ sɛ woyɛ a woanyɛ no ama wo deɛ no arezi akɔ soro eti akɔ soro wi a ɛhɔ ɛna ade mna ne bɛbɔ ne sɛ wowɔ yadeɛ eti mesɛ woba dr fuku a ne nti a wo sugar kɔ so yɛbɛkyerɛw obi simi deɛ menni asikyerɛ kora o nanso ɛsɛ ma asikyerɛ kɔ soro na yɛ ɛdai mesɛ ɛnyɛ asikyerɛ a wodi ɛna de wo sugar kɔ soro aduane bi a wobɛdi akɔ nipadua biara no ɛntane to glucose form eti ɛno ɛna de saa sugar no a ɛrekɔ soro no ɛma nipadua no kwan bɛ na afa so yɛ waduane di na brɛ bɛ na wodi no ɛno ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ wɔnya sugar anaasɛ wobɛnya bi ɛtuba dr fukuro a wɔn mu nyinaa ba a mese yɛ sika a wɔde ba yɛn hɔ bɛgye ayarehwɛ no ɛnyɛ deɛ yɛde si yɛbɔtom na yɛde tɛ yɛn nsa no firi sɛ kumaa bi ɛne yɛgye wo ne yɛaboa wo ɛti wo deɛ sɛdeɛ wo sika sɛm tie bia no bra na bɛka sɛ wo sika sei yɛbɛboa wo na mpo ɛnyɛ sɛ wo sika sɔ anaasɛ wone sika nti yɛbɛka sɛ yɛ mu wɔ duro a woyɛ adeɛ bɛkɔ daabi yɛn deɛ yɛnyɛ saa firi sɛ mese nnipa te ase a ɛna ɔyɛ wo nua nti nyame de yɛaba sɛ yɛmɛma no asɛm nyɛ nokorɛ wɔ wo so deɛ a fa nɔmba yi na firi wɔkyena de kɔpem fiada wate me nkɛn metena ase nyarewa na mese yɛhwɛ na mmom saa yɛadeɛ mmiɛnsa ma bɔ dirin deɛ nti a ɔmasɛ da bɔ ho dirin ne sɛ ɛnɛ ɛrezi kɔ soro ɛwɔ yɛ man yi mu nanso kane ne nkanka yɛn ho ansa na tete no wobɛhu sɛ obi anya pressure anaa sikyiadeɛ anaasɛ stroke no na wɔnte Ghana ha na wɔtu kwan afiri Ghana kɔ aburokyire ansa na yɛadeɛ mmiɛnsa ma bɔ so yi ebi aba abusua no mu nanso ɛnɛ wawudi adanseɛ sɛ hwɛ nipa a wɔmu nya saa ha wei adentra yɛsɛ aburokyire aba Ghana nti sɛ aba Ghana deɛ a yɛadeɛ ne yɛkɔ aburokyire kɔfa no ɛno na yɛnsɛ ka no bra Dr. Fukuo hɔ na deɛ wodi akɔduru bia no yɛn stop ne ma wo ɛyɛ just a minute ɛna ahyɛ Nyankopɔn anuonyam number a wɔfa na wode aba yɛn hɔ no ɛyɛ 0242 155 935 0242 155 935 and 050 70 79 199 050 70 79 199 ɛyɛ pɛkyi number 1 ɔboase anwea kwanta kwan kɛseɛ mesrɛw ɔfa ka agyi run about wa ka ɛbɛpae bɛkwae anwea kwanta no na wafo woso bɛsi wɔ Dr. Fukuro Johnson wosi hɔ a number wafa ifrɛ ne ka na bɛfaw ɛde waba m'anim yadeɛ a yɛsa no ɛyɛ nea wo nipadua no wo deɛ wahu deɛ wohu yɛ mpo a yɛka ne sɛ spiritual afidie koraa ntimi nyɛ ho adwuma no ɔba yɛwɔ adifo a mpaebɔ bɛka ho ansa na yɛma wo ho nkwankyerɛ na afei no wade wo ho afiri ho pressure ɛba bɛrima so a ɛgye ne mɛma asɛm nyinaa afiri ne nsɛm saa na sikyiri adeɛ teɛ na bɛrima wɔnyɛ stroke mpo deɛ ɛkyɛ sɛ wɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie ne nyinaa da nkyɛn wɔnya yam kuro a yɛka ne sɛ ulcer anaasɛ hepatitis B wɔ typhoid tibia bi a wɔ nipadua no mu no ɛkɔfa ɛnam nyarewa ahodoɔ sɛ yɛ gonorrhea anaasɛ syphilis chlamydia ɛma bɛrima wontumi nyinsɛn ɔbaa so nyinsɛn na asɛe ne nyinaa mese fabra Dr. Fukuo hɔ last week na meka na sɛ nyame de adwuma kɛseɛ ma nipa sɛ yɛnwo sɛ mpoano anwea ɛtumi srɛw ɛnkase yɛ fie deɛ wɔ sika nanso yɛnwo ɛba saa na abɔ saa anaasɛ asɛm a nyame de ama nipa no yɛnwie ne pɛyɔ ɛti ne aka nipadua no bi akɔsi sɛ wosisii na wontumi nante a wodeɛ wo nsa ka nɔmba yi no ɔkyena fa to a me yadeɛ a wɔko a ɛnkɔ no
fabra na nyame adom Dr. Fukwe Herbal Clinic yare wa hodo a nyame afa yensa so asano osunya wo de se ne enam so na basbody ahodo kɔ no ebi nya dai enkan enkwaduru sika sem ho nkasem owura de se de adanse ekɔ ene bra wate yenka na epo o sa te yenka wɔ kasafidie so ntino ebi a wo sika sem eye kese dabi me se ne ese obotomu a wo fere se o de bekɔ baabi no Dr. Fukwe me se obo aka kyerɛ se fabra last week mekana ha award wa nyame de ma yenti no ye de sika kuma bi ka se obi baba bia no eno so obetua bottle sika no waje aduru ye nie wa enne wo temenka no o wa sa kwanya no bra na so bra betu we seda aw Dr. Fukwe Herbal Clinic fa number yi bra me de ma no si na frɛ me na bra beto a me firi wo kyena e de kopim da ye fiada na nyame mfa yen so na yare wa hodo a ha nipadua no ye mfa duro ye haban emfa nyimfiri ho na nya wasomdwie na afie enye enije afise yade ka abusua anase yade boko bu ofia enije ni nwe peye fise bia wo na wokoba na so yade de watim fom ti no afi na niam nyina asase ejigu da bi nyame mpa ne sa bra na beje wa yarehwe e wo Dr. Fukwe Herbal Clinic number wo frɛ no 0242 155 935 0242 155 935 and 050 70 79 199 050 70 79 199 Petty number 1 Monday me wo ho a me ne adifo no be hia bra be hia me 1-on-1 na ja de wo ni peduam bia no se ya didie kwan so honhum bi na de bae no ye nkyerɛw na afie mu oduru ne nya afa hudi ti nyame hwɛ me ne atifo ntem na bra wate Dr. Fukwe nkan bra betu we seda e wo Dr. Fukwe Herbal Clinic Petty number 1 104.5 FM. FM. 104.5 FM we are simun sem do so papa basem ya ekofa bae de utie ni aba yasemi yasem bia no odin ye say efuno bia ntumi nko ho efie nso ya tum be ba no mfa na wonfa wonye ho kawura osi wo ya pim no be ma be sawu o abusuanum sem ne hu ye pa abusuan hu de omunye nti omotoma wi asim semfo sem modin na afi ye ndagono so mina asante Owusu esa mo kwaba yenua yo yetiwe na me adoma Friday e be san fa ni obema no ya Owusu in fact me nte bibia se wa ha kosi se ebusuane nipa wo mu mema wo mu ade ndi no mo trase ama be ma ba ko pe be ma ba ko pe o ohuru abusuane nyina to stand say munu awu since January besi samri muntimi nkura na chi efia wotim nso ayatum dabi o mente ase wa na ka okofa nana baha o tesasa bronzam fia na ne asem no ana se okọ bronzam meeting ni bi ampam fa chi kubusa na yesu bi wu enti wa so omo so ana sabanante ahun ba bi ade ni fia moto o ye den. Also, sometimes edu baby Africans your problem be enyehwe but the okay no kwa na be man na ni hu say you know 7 no se me tu kwan wa pie ko any one na akonfa be fia be fisika abewia omo media wo anje wa san be fie se wanya ntu kwan no me hu ni say ono na ku girl no one me hu ni say ono na ku girl no wo sunsun mu. Because to extend say tie woman na na interview no na semo a o so obia kasa kire ni nua na na wonye dai ontie obia kasa kire ni nua na ontie na wanya futuo ama maba wa aba ene mrante a aba ato oba o so betimi ato bema ato oba o eni pa o ye adwuma nti say yesa mu ko fe bi bia ni fie ho
sika bia na ho sika bia ni fie meanwhile so sika no ton wode kofie sika oton nyina no wode kofie enti so oton na so de sika ne kofie a efie ona sika no wode koye no so me pese bibisa se mo tia na abefa ana woni nsamanfo di dwa asamsebe awsa na me ka asem no wo kwan we sei so wanya ema fo ni nyina ho ade eno mu nyina tim girl no so a wanya no ho ade we last one no wote ye nkrofo te ye omo ka kire no no esan se waye ni bibia sisi na so nti wo se ho na ka kire wo na wone ni ko ni krom ere ni ko kire ema no meanwhile so anya no kre na wuti mu a esemra okope uma no otimi ko jeno hwe din no okọ hwe din no okọ ebisa na ma no hwe osase minimu anche bia no kosi de pa open here o so betima basa oye na duro eye duro na say odo odo na mo kan o so anything ese man for senepe ho na wa mpini anya odo ese obi a senepe wa mpini o so oye na duro memi didi se oye na duro o so osafa no aye adwuma o ye di kan ho ne se papa yi wodi kan fa ma miensa o ma frimu wodi kan fa ma miensa o mo nyina ewu so mini o so na mcho se hwe se obi de kan se eduro kasa o se eduro ni ho no mo ade bia wa asase so usu ye bodini eye adwuma kosi se start se work wa obo se eye adwuma okọ na wa hwe din na okọ ho no wa hwe din na okọ ho emprensa chia okọ se ni pe no e de na oyeye yen ko from pa ne hwe ade won a mo wo mantamu anase area ho no mo se ni pe no uba komunu na bi sin obama ye okofa no ebi yo madwuma akuta o nsa no sika eso wantie o be ma na sade mami ka se oni fuat eno kodi nachi wakodi nachi ya ma o tip up se obaba ko wagu second one wagu third one wagu enti hwa ho so ye da bia na meka papa bi asem o se ntra mo bi mfa kosua 20% 2 cedis ene apatasia yi enkun bo ho ban also the yedi ka kire amma o tip of say na de ne yede bay ekoso Asa u interview woman or say or take any more friend sa it means no or say obewu in between what do he oba what do he sir and where say kuno ba me dem hu ni say oba na so de ne akwan bi so na so de ne esan say agusu edro ayawo na obi ma tip of her so me na me kan say before yewa also ye ne bi tabia me kama asemo edro ti sasa dana edu ba bia eba fom kakra amo ani so ye de ben eda ho enti nipa no hu se wani so da wa no so akwa ye de obeye unu nuanum nyina ntam because of Bema se se awu a yensie wa wo se ba bia wo se a wo sanse obi be wu bio no me ha na ye me problem se adenti na asa busua ne tra se ka se obi be wu bio no so te wo se Bema adentira krobi to aso minim sa ha se ya ba no enko sil ma ba da se Bema bi na obewu no obewu ebia na platform we say no wa bedwafo na ebia na wa odi anum na ebia na wa dade because me kwam gong jata tungo na jata otonko no na ntina maka no wo ko sunsu makokume kone kokume ne mo sa atofo mentomfomo also sometimes never be on my hotel ya na reho what to for mentomfomo ya na reho pa na di wa na di betra sunsu won se kakra fa ho me de so na ma mienu pe cha na nkare ndi wachinkra ne also ya na o trance na odwene nsem bi ho a me kan ni say cha na nkare ndi nachi nkare nko emojuma aka so ko bi ma obedi nsem Dabia me kokan omo ntemase so call a Christopher enye hwe nyame be de ben nyame be kire nyesa na yetai kan but yan hwa de bi o the same nipa na wo ya de we no kwase da du obekwa so ndem o
Also because on them o obepeja ni sa to praises o obetia title ni ayi na tia bonsam so na tia yakopon mama ne bre tena hon mama wokun just like that yes we ni ya taku simple anya ya hu ofie ya hu ba bia ofie ofie akoji na 7 years hey na ba area no akoji dan 7 years no osu nyesika kito o nyesika kito 7 years hey na hwe ni fio osu me de menim se once aba wanim ne ene maame na kasa no eye de na menim se na wotwe se na ye besa tie be ma no nso na numu asem you go say push ma homa na nyanya no anfo na nyanya no oba na film nkoma busa yakọ efi nso aba lock no o de atwede atu akire how many months se de push enko January February March April mu ne ewrei 4 months enti furu no nguso nsa ehefa fridge mu ana asese yakọ o se be ma bi nso besa wu ampa so mfa ati ne sanity e ma besa wu abusuanim oh dabi utiemu a mutumi hihye sika se de ya hye koku hihye sika pa se koku fewura swame boto ibi sika nyina fa hen baba min kancha be ma no yente na numu asem baba min kancha se sey no krasa onchene bo ayano krasa pa se de yete sister no mayen complain se de obusa no na be ma no mfa nse ni tirimu se wonchene bo obia ni asase we se so a obechene bo wo mu sisi dan akese omo wo hefa na so mu da me na metaka asase o so yi se wonim se obema no fa se wadi adura dia o se nkra ne atati adura wadi bi oh yeah wadi adura dia di wadi atati adura aboa bena nkra ne etedi naji aboa bena ayana I can say kanka bi aboa bena nkra nta pena fa wana nkra ne peno aboa bena wo ya dano wo mi twa na mtwa ha mi se nkra ne mko emojuma na uso na mbisa se wo de nkra ne ama no na wadi atati aduro aunti wo nwu ana awo na dwene se mafo oba de edi kan makunu mafo oba de tosu mienu makunu mafo de tosu miensa makunu de tosu nan enti oba tra se onwu bi ontwen na budget ananim obete ho asem onimu amfra ta na omusa no oh yeah ozu de me ka asem a wosere amfra ta na omusa oluma ka asem ase kwame same na me sha koda ozu mfobia no mfobia ho wose obi wo ho time pa oh yeah ozu otamfo wo ho time pa so de mfobia ho na so otamfo wo ho time pa Mugabe na kan sembi. Was it cromfo be wi kete a neighbor ohun da. Don ni bo fipam. Se cromfo be wi da mo wi a ohun da. Ne mo emado wi da mo na dwonyi na obeka kire. Obeka kire. Obekan. Cromfo wi kete ohun ni pakro. Ne mo ema wi da mo na dwo. Ni na obeka kire. Ni pa. O su ma se ma me fese me kanie. Papa no ya frena wa na dwen se onfa obefa de o dwane no ono nim ba bi o ye de bai ote obefa o twene mu ten ade no dwane abusia o dwane kwan go befa call no obi aka se okum obi na o dwane ye onko abusia ya ko ye ade nti no onkotia abusia ma o dwane ye ade nti no onkotia abusia no ojo oba no ho adwa abraba oba no ho adwa ko si tambe Obaba ne ho adwa kosi time ben ani omo ne ho adwa pa na jatare ba na ne krofo so di nachi sawo so twa nkra ne be di nachi awurade nkra ne no kra ya be ma ne hohoa kokoko na ofo anka na se e kan sen pair o sound no kamu a owo open wasn't be fast nkra ne on be di nachi sa ko so menya no ento so media masama make kire ni say won twan
ɔmpɛ ne ho asɛm a ɔmfa kɔɔ no ebia na nsɛm a ɔmo ka no nti na meka ne sa ebia na bi yɛ ntwa to soɔ ebia sister na nso no akɔyɛ ne nneɛma bi ɛna ebia ate ayɛ de bɛyi afa ne so because saa akra tudu kantamanto ɛne baabi a ɔmo tontɔn saa nneɛma no ɔmo yɛ nneɛma bebree ebia na branteɛ no ne ho ni asɛm ebetimi aba nso sɛ owuso ebia na mma na ohyia wɔn no ebia na wɔn nso no sasa bi di wɔn akyi ebetimi aba sɛ ebia na sasa bi yɛ de bɛyi edi wɔn akyi edi manager edi ma o de me mfa am sɛ ɔkasa enti me ka bia ma ne sɛ ebia na sasa bi di manager ɔtu pia fajan ebia ne ti na enye mate ana ma ne basa enjosu de masema me pesa me kan say me sra na ni die mu onfa call no ni entie na numu asem because ahanmo ye mebo no ye nya ne hwe obi na report asem enti on defend ne ho ni ehu se de be ye be ka asem na fa e bi kura na asem no omo ka to no so me ka say kura no e beti ba kura say wo yare also pressure kum grofo ndi wawu obi tika mu o si ni trase wawu omo ni hospital omo ye wa so na kan promoted na fridge no ni phone that's one charge man some man phone charge obi Wusu wawu na ni phone ya juma no okwa yi si charge o charge and wawu no ba fa charge kakra some o charge phone hu ye pa abraba me mo na me na san zamie Agya Wusu asem we ehu na me enya me nwanwa every say etansi esipa ye onkrofo bi wo ho a minim krobe na mete so ofa wade a so ntoma no befa na otwa ntoma ni bi na ode ahye fom na obodua gu so se wade upae a wongu enti papa no abo abusua na bra wonsu ahunuhuna ɛna ɔde aka kyerɛ bisan sɛ obi bɛsa awu kyerɛkyerɛ nwura bɛfi baabi a asɛm no firi na ɛma a aba binom aso ɔden ɛnɛ ma a aba binom aso ɔden ɛmɛma binom nso tiri mu ɔden wahu bɛrima a waware ko na wawu ɛnyɛ no mfomsoɔ ɛto so mmienu wawu enye no fon so miensa oso hwe bibi ye wo ahonhom bi a edi nipa bi mochi a efa ne sasa adano na otwe miensa ne de betena ha no ababa wara na okana sam wo se na sasa bi di ne chi enti se wo sai ne poni ni hia wo ye dania wanku a wani manyina bese na oba no sabi wadi odo achi ewu nkwase ewu efri se esi owu esisu aso na bema me gidi se eye boapaya honhom bi ne atimoden ene ewudi ne wu no mu efri se wasai eyire no ene ne nuanom a o metimi atunfo o se penfo se adado achi di ohu no enti obi a wanim ne ho asem bia no obobo ne se wone ne beya aka se ne beya onku ni pakro no kan wotie eti man fantu ohofo enye de hyire nyina ena yesika Agya Wusu matranta kwada na ukota kwa na se onim takwa ba fun gold e wo fom una brain line mo a shan ya fa na kokko sika me koduru ho na mafa ku yem go me se wayin no mo da fam twe adanam so wosinye go ayi se was dabe ye fa na kokko sika ye tiene se ene mema binom ene mutin model kwaso kuma efo Japan ema bi eso no mutin model kwaso kum mema efo Japan na oba no be ma no de ne fa baabi eminchim na dwen ti do bi beka bia ontie be ma no esa hyeda ene oba ne maame eya adamfo ade ba no otwe oba ne maame ma oba ne maame be pe na sem ti do beka o ma se o die metene so amasore
asoro de metini so amasori ba me ne tiri modern the tiri modern papa the tiri modern na me de me fasa akonya wesi so atuma efu be mo ne ho fo ne bu mo odwo nye de hire nyina na yiska nye de hire nyina yiska minimo bia na no de se wo osie nipa miensa ma miensa ana me hu nipa ka me firi bebia me firi ba komase ko bi ayfo na nyama ma bo se me hwe bi hwe bebe ne eh papa we waso ni no na me ni no waso ni ne me ni na wa ha was ai de di na chire aso into oba a wutie ye se uko wale be ma bi ni ye ka se ne be ma ne tia dwene hu mienu be ma uko waro oba bi ni ye ka se ne oba ne tia dwene hu mienu empenefo be yesi bia e wase yeso na wuda ho no woni wuda ho no obe minchi na dwena de na ko ba bia woni mi se obi wo ho a won na eyew so na odubo kwaduro so do tini obe di kan akoho akokase me de ne ba se ne be kan sa me de mo a bo de hu se adura me de mo na ni ordinary enti we ye futu me ra ho papa me ra ho wo jani ma me ra ho wo jani ma na be man so yesi e kan yiri bi ne kan yara ba ma e man ni tirimu nya ne de se o wadu sebe bi konfo okoshi no che okoshi oh da ko be ka de yenka na ma busuane yako de se hu to busuane so o mu hu so mbesie o mo de hie na be ma ni tiri mo de nkyere se waka wei mu hu no etibra obesa fa kyere asa ko miemu no na ebre na aseme saboso mienu saboso mensa no de se mo pakyere se ye mo kobo busuane be ma foforo ho ban adwene be se munwe be no peme no wuska no sana adwene akoyo nti oba na owo ni de be ma no yanwene no ho bio yakope emwo wo baabi sana mo koyese ampaya no kore no mo de ne saa edu bre bia oba na de ye wia no ofira efuru nani yo abrama me dase bi Barake ozu ye koyi dabia na metaka bema ozu so waye mere wo mpem tini abraba ade na ho ozu kotu kansen tweta wo okoso wo mu na mkaze fom bema ozu so waye mere wo mpem no baba akopɛ na obɛfrɛ 0241 847483 tini bema entrance enye mere wo mpem oba emma pressure entetew sa unim se pressure wo so diabetes wo so osisi ye wo ya pa uni atenka opese otete wa wo mu mesra number ba ko pe na obefre me se bema ozu se wa ye mere wo mpem tieniye o de boss wa se sie na waja mu brego phone club anase wo de ayete se akokɔ a ohu oba kirikiri oe no na abesene sure no abesene mesrew number ba ko pe na obefre 0241 847483 0241 847483 anase wo susu se diabetes pa na how osun se makato se o platform we so everyday bia na ebehia no me kire duro ene diabetes me kire duro simple bi me pe enkruma mono enye de omde aduro adua osu enkruma mono unse enkruma ni bi wa ye dua wo ye mfikyiri ye mfa duro nguso o te makoma ko trepe wo twetwa ne nketenkete o de fra waduane
asante mu ni bi na wadi anasa wo pa brand ne saa anopapa wo ni di ye no no wanom abra wo no aye wo de anom no saa be 3 times na ko check sugar bo nsa de be drop aba tienie pa o enkruma ye no aye no o te ne de aduragu su aduane bi te maako trepe na twitwa na brand o de nom ene na ba ni nyina unsa abraba hwa be ha ye nanam tete no omo ye aduane a enkruma no enkwa ne beben no ena no mdi gum adentina no mdi gum sa time no sane be ye mpeche sanete na onim de wo nkruma mu ekire meka ho asema kyerɛw entina meka kyerɛw sɛ wo de diabetes na hawa number ba ko pe na wo be frɛ ususu sɛ koko tete wa brabo asisiw sɛ koko na sisiw a Agya Wusu the Gong osaye jata no ne anwumrei ahaban bi afrɛ no sɛ pepedi awu osusu on pepedi awu tete ahaban ni bi sɛ koko na sisiw a twi no apetoyo aye nyammakɔ wɔ mu fa bontiri ni bi fatum o de ba bia koko na sisiw no fa srasra so saa mo sɛ be prepare kakran manako koko how diabetes na how ana sa usisi na ye oya obema so ate what me say bema na so fon na fon but modi so be friend number we 0241 84 74 83 0241 84 74 83 bema so so bema afon oba wuni atenka oba opesa wotete wa wo mu bema otim se wode boss asesi anu waje mu usisi pa na etete wo yare biara haw no frɛ number no 0241 84 74 83 0241 84 74 83 baby biara wo apese de aduro ne mano no wo de ofrɛ me a de nkasa sa yare na haw no ofrɛ me a emre ntimi mmɔ yare ne nyina adini na de ofrɛ me a na ye di nkomo na ma kyerɛkyerɛw ebia sometimes also ade na ha dwene sɛ yare ne bebre ho no ma ye di die na fa ba ene de wan fa drink na ama ma hu sɛ ene wan fa ama cause enkrofo ni wom dodo wo de ba na obi ehwa de ko di ekuta obi atwene cap won ayi nim ni wura ansa be cross do so na mranche ne be short obi a be short o se bi se me ninja ozu unim ba ye nkyerɛ wom no mko ye bi sɛ de be omo hawo okay omo fa akekaduro pepre esurisa efam wisa na omo pa omo fa nim turi ahaban na omo fa kan say anka atwade de tutu bucket no omo twitwa no omo noa that's all omo so omo nkoye oya wa de enso de ba na ya asem akwai magani sosai akwai magani the number is 0241 84 7483 bibi biara ha obia no frɛ me na ye nkobo me da me ma sipi sorry so we are not face make the empire boy twatɔ ne awie o suma sama meka nyina ne sɛ abrante no ba bi o se bia no ompie mra ebia na nsema ma me ne ka gunu so no so de na minu kan ebia na bibi o mu ana enya no kore na odwane entinam ebia o so onwane yo osoro ebia se de ba kwa wu mienu obi e kan nti ebia ma entu de omra na ye ne nkasa yo abraba ho de me kan se empanyi se ehun esurumani edi se papa no ne timi efita se na ye nananom kan so timi efita atwamoa onkun bone futu pa efuru ba wonwane david ye pa fase so a na prada edi se onu se ne yiri ni wuo no wenim ho ma chia ombie kono no sika aho entuaka sika entuaka enei eni peperebe edi won ho odi nyina e priska nso bedi mre bi no na di sika wonya no e pre wo ho odi nso wonya yo be kana sa me chia me do papa oba padana ye ne rede yewu ai sa me ka de bi twi obi enjo bia agordia pia numere ho adia agordia pia numere wanti mess why ho mpacho hello hi oh come and stand here please come and stand here and now I'm at 360 why come and stand here you know in front of the camera just here yes more than seriously here for me
what you mean, Campacho? The appeal for 360, I'm here. What a wow. Oh, I am mentioning you. Obiadio. I'll sit down on. The guy is there. Come and stand here, in front of the camera. Yeah. Dear Ogodia appeal fair in Brain Pacho Munyamu heavy. Facebook Munyamu heavy. Yankupon, the Yankupon at design was Ano. What draws Ano? Ogoro. About you different. We got any. Why is it Adam? Adam, why was Midadija? Oh, God, the catcher was all Dadija. We got any. Ogoro. Ogoro, who did we feel was Oregani? Make us of Uganda. Osu, Mogolontare on your head. I'm mentioning you. Osu Mogolontare on your head. Uncle Ben on your head. Obiano. Okay. Dear Ogoro, dear people, you about your more than more here. Abraba, what would you do? Oh, now who is I? I got crap. What's it? Facebook, what should be? I also answer Aita Bonzi. Mohe de Gila and Yumria Ogoro. Apa Huntuma. Hey, if you see who 360, please. 360. Just say, oh, animonium, etrimonium, cucumonium, yam, Ukrabi. But come on, come on, I feel any other. Mohe, I'm going to be chilling, but I touched him. Huh? I'm a bit timid. And I will answer, yes, I am going to answer. Let me come on. Isra 104.5 FM. Mawo, Abby Crancher, my baby. Hey, Moses, my baby,